Abusua mema wo akwaaba mfa mbra Emergency Ghana TV so. Na nɛ nsɛm a bɛgu fie ha sei no yɛse nsɛm ɛrekɔ na nsɛm reba, ebi rekɔ na ebi reba. Na ɛnɛ deɛ no deɛ ɛdu twam ankasa sɛ awarefoɔ a wɔte na ɛnnɛ a wei asɔ me ha, ade kye a wei asɔ me ha sei. Wɔde ne ntɔkwa nketenkete saa ara ama awaregyaeɛ aba. Na awaregyaeɛ no akyi no, ne yɛka sɛ akyire dinn, obiara de n'asɛm kɔ. Nanso ɛnyɛ saa, asɛm foforɔ asan asi wɔ akyire. Ɛtwa sɛ wode w'ani hu na wode w'aso tie. Ɛwɔ sɛ meka kyerɛ wo. Meka kyerɛ wo a, wonhu ne nwanwa ne ne hu a ɛyɛ. W'ankasa fa w'ani bɛhwɛ. Noa na wɔretwa. Saa ara na ɛbɔɔ nti me tam soeɛ na mebaa fie bɛwoeɛ. Me tam soeɛ na mebaa fie bɛwoeɛ. Mebɛwoeɛ no akyire no ɛna yɛtena ase mankɔ akura mu hɔ biom nti yɛtena ase ara yɛyɛ no saa bɛfaa me saa de no kɔɔ ne maame hɔ akura mu biom na yɛ sɛ baabi a ɛkɔtena no deɛ ɛnyɛ ne maame hɔ a na ɔsaa bɛfaa me kɔtena ne maame nkyɛn nti ɛwɔ ne maame nkyɛn wɔ akura mu na yɛsaa baa fie ɛna me saa de bɛnyinsɛn nea ɛtɔ so mmienu. Mekɔwo me ba panyin no wɔ twen ɛɛ 1998. Nti yɛsan bobɔɔ so yɛsan mebaa fie na yɛsan bɛwoo baako kaa ho. Na yɛ sɛ baako no yɛ 2000 ɛna ɛbɛwo yɛ. Nti ɛbɛwo wieɛ no ɛtete hɔ ara na me maame yareɛ soo ne mu na ɔyɛ m'adwene sɛ nka ɔpɛ sɛ ɔyɛ me ho adeɛ ansa na me maame awu. Nti ho adeɛ no a ɔbɛyɛ no Eno mu na me maame de wuiɛ nti wannya anyɛ me ho adeɛ no. Nti wɔ mu ara na ɛnenam mu ara na ɛde me yareeɛ, me yaree pa ara na wɔde me kɔwiee Odiyifoɔ Nkansah asɔre. Nti mu na yɛkɔbɔɔ asu na yɛso yɛde yɛn ho bɔɔ afɔdeɛ maa Nyame wɔ hɔ. Nti ɔyɛ na ɔkaa sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ me ho adeɛ nti mampopo me ti. Emu na me ba abɛɛmaa no so a me ne no wɔ no nso nkɔmhyɛ baa sɛ akwadaa no yɛnhwɛ no yie nyɛ saa ɛbɛduru mmerɛ bi no ɔbɛyɛ korɔmfo. Anaasɛ ɔbɛyɛ wini, ɔbɛyɛ basabasa, mfikyire ne ade ayi saa. Ɛna mete aseɛ. Nti manka hwee. Nti wɔkɔgyee sika loan no ba, ɔno nso ɔyɛ tikyani. Ɔkɔgyee loan no baeɛ no, ɛna ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔde ma. Ɛna mese o, nka mepɛ sɛ ɔde sɔlve, ɛsɔlve akwadaa no case no, sɛ ɛbɛyɛ ɔbɛnyina saa wei nom nyinaa ɛmma. Ɛna ɔse nyɛ akwadaa no nti na ɔkɔgyee loan no. Nti ɔyɛ na mese mate. Nti dii bɛyɛ 3 days na mebusaa no sɛ seesei a no asi sɛn? Ɛna ɔse wasan de sika no kɔ baabi a ɔkɔgye a meato no 2 million first ne yɛnka ayi ne old ɛna ɔse yɛate no 2 million ɛna mese mate. Nti woamɛyɛ a woa wanka sɛ woyɛ me ho adeɛ no na akyire yi na wo so anka sɛ bi a mehwɛ akwadaa no na akyire yi na ade sika no kɔ yɛ deɛ teteete waa na yɛde bɛwo mamu enum baabaako afi ma ɔka nan. Ɛna yɛte wɔ nti yɛwoo mmamu mmiɛnsa so no ɔkɔfaa ɔbaa bi wɔ akuraa no ase a ɔkyerɛ adeɛ no ɛna ɔne no kɔnyinsɛneeɛ. Nti ɔkɔnyinsɛn mebusaa no ɔse nyɛ nokorɛ yɛbɔɔ no bɔne na baa no ne ɛbɛwoeɛ. Ɔbaa no woeɛ akyi no abusua no de no kɔɔ wadwo ɛna ɔmo se ɔnsum no na ɛda biaa me ne ɔbaa no tɔkwa saa na ɔmo se ɔnsum ɔbaa no na ɔnware ne yere ɔntena ne baabi. Nti sɛ ɔsum ɔbaa no ayɛ bɔɔla so gya nofo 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 nti meyɛ na mebisa no ɔse nyɛ nokorɛ na ɔne ɔbaa no anyinsa ato agu na mate ɔse nyɛ nokorɛ na metwaa soɔ nti mete ara sɛ obi abɛsrɛ bande ne kɔ a yɛamfere na mese okay nti ɛwɔ nti wɔ hɔ a na me ne bɛrima no te hɔ a na menim sɛ baa ne bɛba no wammu na ɔne wobɛko basabasabasa mente ase nti akyire na mese daabi mede m'ani bɛto fam na mahwɛ adeɛ Nti me ara sɛ sɛ ɔbaa no mmom na ɛba a wɔne me de tɔkwa tɔkwa no. Nti da last me te hɔ san hunu sɛ ne phone no bell ɔpekeeɛ. Na me sɛ ɔbusa girl no sɛ woaduru hene na ɔse maduru abɔfoɔ na ɔse woaduru abɔfoɔ woduru hɔ a si na me ba. Ɛna bɛɛma yi kɔ faa blade kɔ wura adwaeɛ owie ɔbɛfa me bɛgyina m'anim hyɛɛ pant white ɛna ɔkɔɛ mankasa. Nti ade kyeeɛ na me kɔ busaa girl no wɔ fie ɛna me kɔɛ na girl no se aa ɔse ɔpɛ sɛ wɔn saa ne ne tena na wɔwale no ne deɛ na na me se ah Ɔpɛ sɛ ɔsan ne wo tena na ɔwale wo no, na ɔkaa sɛ, na ɔse, na wo yere bɛpene? Ɔse, me yere deɛ dɔɔgo no. Ɛna ɔse, na m'abusua no? Ɔse, mɛkɔ akɔpɛ w'abusua akyɛ wo. Na ɔse, mate. Nti mekɔɔ a mekɔbusaa bɛɛma, bɛɛma no se nyɛ nokorɛ, wɔnam a nkorɔfoɔ keka sɛ baa no pɛ no deɛn deɛ mfa yɛn nkɔsi a, na mese yoo. Na agya, agya baa, mepɛ me kunu, sɛ mayɛ gyimifoɔ na mete ho. Na agya yɛteteete hɔ ara, nti ayɛ sɛ adwoodwoo ne atete, gɛɛ no ma m'anigyeɛ, ɔkɔ na waba ne dua aba yɛn ntam, na n'abusua apam no na ɔkɔ ne dwa ne nsɛm bebrebe nti n'abusua no kɔ aka yɛ sɛ sɛ wɔba biem a ɛnyɛ papa ɛna agya wɔde kɔ na yɛamfrɛ no yɛ so yɛtete hɔ yɛte hɔ na ne wɔfa saa bɛka sɛ nka yɛmpene ma no nyɛ me ho adeɛ no ɛna mesɛ mate nti ne wɔfa no ɔmbusa me sɛ ɛdeɛ nti na mema no nyɛ me ho adeɛ no a menka nti bɛrima no bɔɔ so asɛ ɔbɛyɛ mampene ɛna ɔmo si deɛ nti abaa manka. Ɛna ɔse seesei ara deɛ mema no yɛ a ɛmma asɛm no ayi nyinaa ɔbɛgyae. Me nso manna no adi ankyɛ na ɔfa no sɛ ebia adeɛ sei nti na mema no nyɛ. Ba ɛnam sɛ ɔpɛ maa no nti ɔnim sɛ ɛmma asɛm ntira. Na na ɛdeɛn nti na ama no nyɛ ho adeɛ? Ma na ɛyɛ me ba na mekaa sɛ ɔnyɛ ne ho ɔnhwɛ akwadaa no a wanhwɛ no. Akwadaa no kɔduu saa time no na adeɛ no aba mu. Na korɔno no sɛ wɔnkɔ prison koraa wakɔ bɛyɛ sɛ bɛyɛ 5 or 6. Na sika a yɛde rekɔyɛ wo ho adeɛ deɛ, ɛfa akwadaa no korɔno a wɔrekɔbɔ ho. Sɛ akwadaa no nso so, ɛba no w'agyapadeɛ nti, sɛ ɛkɔba sɛ akwadaa no, akwadaa 7 years adi kan ahyɛ ne ho nkɔm ne sɛ wanni kan anhwɛ na ɛkɔba yi sɛ maa yi sɛ wɔtwe Ah, ne saa so sika no a sɛ ɔde reyɛ wo ho adeɛ, meme kyerɛ sɛ, sika no a ɔde reyɛ wo ho adeɛ no, ɛne akwadaa no korɔnobɔ ne saa nkɔmhyɛ no, ɛfa hene? Ɛnam hene? Ansa na sika nni hɔ nti sɛ wosi mekaeɛ no wosi sika nni hɔ nti sika nni hɔ na sɛ woatumi akɔgye loan deɛ a ɛwɔ sɛ ɔde solve akwadaa no case no firi hɔ na ɔnya. Wɔsɔlve no sɛn? Yɛse Sɛ yɛde nkɔmhyɛ ne. na aba sɛ akwadaa no eh, monhwɛ no yie na ɔbɛbɔ wɔbɛ ɔbɛyɛ korɔmfoɔ. Enti no saa sika no a ɔde yɛ wo ho adeɛ no ɛne a ɛbɔ saa nkɔmhyɛ no a ɛbaeɛ no ɛnam hene? Na yɛde no nante hɔ bi wɔ yɛkɔ a yɛbɛ yɛbɛtɔ lafinta. Yɛbɛtɔ wei akadeɛ ne nnoɔma nti na nnoɔma no ɛyɛ yɛkɔ di yɛkɔ nhomsɔre nti yɛde ɛyi ɛyi meka sɛ lafinta ne wɔyere ne nnoɔma nnoɔma saa na ɛyɛ adwuma nti wontumi mfa mpaebɔ kwa no ntu saa adeɛ no Okay, ase. okay. Na um, wobɛtoa so na mmom sɛ asɛm no ɛwa nti manwura mu kakra wɔ hɔ na nkurɔfoɔ anya wɔn nte ase a saa sika no a yɛde ɛkɔyɛ wo ho adeɛ no, ɛno no wɔmfa sika no nkɔtotɔ saa lafenta no. Okay, na mebo saa akwankyerɛ no bɛrima no yɛe. Good. Ɛna wo ho adeɛ no nso ɔyɛɛyɛ. Nti sesei deɛ ɛwɔ mu no sɛn, sika no a wɔde yɛ wo ho adeɛ no, wɔse wo ho adeɛ a na wɔde bɛyɛ, wɔmfa nsa kɔyɛ saa akwankyerɛ no. Nti sesei wo nso womma bɛrima yi nyɛ wo ho adeɛ, saa sika no nso a wɔamfa anyɛ akwankyerɛ no, nti wokɔyɛ anaa wobaeɛ? Ɛno na. Nti toa so wɔ hɔ ma meɛ. Toa so wɔ baabi a na wo se yɛse wɔnkɔyɛ ho adeɛ a wokaa sɛ daabi a ɛm. Ne wɔfa kaa Ne sɛ wɔfa ha ɛhɔ na na ɔyɛ a yɛduru. ɔbɛgyae ma apɛ no. Ahaa. Nti no mu na ne wɔfa kaeɛ so na yɛ kuro baako nti ne wɔfa no kaa ɔfa baako mu na metwaa kwan kɔɔ ɔfa baako mu na mekɔɔ me kunu hɔ ka kyerɛɛ no sɛ seesei me ho adeɛ no da bɛn na ɔbɛyɛ ɛna ɔse ɔrehwɛ adeɛ nti menya aboterɛ na mese yoo mate nti ɔhwɛ adeɛ ɔhwɛ adeɛ no ɛna ɔno nso ɔpɛ ɔbaa asetena sɛ ɔne no bɛtena ɔno wakwadwerɛ wɔ adwaneɛ ho nti ne station ɔkɔ a gye sɛ atɔ aduane nti ɔpɛ sɛ ɔne no bɛtena but ankyɛ na nipa ho afono no nti wɔka sɛ memmra hɔ asetena no a na mempɛ sɛ mekɔ nti bi wɔ hɔ a mekɔdi bɛyɛ 2 weeks na masan akɔ me kurom nti saa na na meyɛ no nti akyire no na ɔkaa sɛ nka memmra ne nkyɛn na memmɛtena a mese memma nti wɔde kɔtoo obi anim sɛ memmra ne nkyɛn na ɔmbusaa no saa de na ɔse me mese ne maame mo ne me nka ne nua maa mo ne me nka nti me mese ɔno so pɛ ma nti ɔmma. Ɛna me se nipa no ka na me na wobusaa no sɛ nea ɔkae no nyinaa yɛ nokorɛ? Ɛna ɔse bɛrima no na ɛkae. Ɛna me sɛ wɔ sɛ obusa no sɛ ne maame mo ne me nka ne nuanom no meka no sɛ wɔ sɛ obusa no obusa ade koro nti a wɔn ne me nka no na ɔse bɛrima no kae. Ɛna me se okay. Nti duru baabi na ɔse wɔtie station bi nti wɔtie station no a wɔde me bɛkɔ hɔ sɛ me me se me mmra nkyɛn na me se nne gyae na mfa me nkɔ baabi a me ara mɛsesa me nneɛma aba. Ɛna mesesa me nnoɔma nti abrabɔ no deɛ ma yɛabɔ bia meka sɛ metoa so a ɛnyɛ Toa nnɛ so. na yɛbɛsɔre nti asɛ yɛnenam mu ara abrabɔ no yɛtwa abɛ yɛkɔ yɛba ɛna ɛnam mu ara na kyerɛ sɛ yɛde kɔ wie sɛ ɔnyaa na ɔyɛ private ɛna saa asɛm deɛ na yɛ private school na na wɔkyerɛ adeɛ no nti ɛwɔ mu ara na ɔde ɛkɔɔ ayi no ɛbɛnyaa wei no ɛɛ government no ɛna ɔde ɛyɛ nti ɔmaa no ɔkaa sɛ ɔbɛtoa sukuu no so na ɛsɛ atɛ ne awo mmienu ɛna ɔtoa so na atɛ na ne papa so yɛ betwani na ne papa maa ne nsa gla mmienu sɛ wɔnkɔtɔn nti deɛ aka ɛsɛ me mehwɛ fie na mesa aboa no mehwɛ nkɔlaa na mesa aboa no ɛsaa na ɔde ɛkɔ wie yi a ɛsɛ wɔkɔ n'anim ara kɔyɛ sɛ sɛ wayɛ headmaster ɛna yɛte hɔ nti ɛdo akyire na yɛbobɔɔ so ɛna yɛsa akɔdua cashew nti yɛdua cashew sɛ yɛbɔ abla no bi sɛdeɛ ɛbɛdu sɛ nkwadaa no bɛnyini no na yɛtumi apagya wɔ mu nti asɛ wɔpagya a na masom ɔpagya a na masom ɔpagya a na masom ɛna ayɛ sɛ me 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 mefa me haw nyinaa nto no so me mɛsɔre a nkwadaa bɛhyɛ ataale obu bɛ yɛ deɛ mu school bag biribiara me ana meyɛ ne deɛ ne aduane a na sɛ bi a nkwadaa no bi yare a. Nti ankaa bɛɛde nyinaa ɔne ɔne n'atikyafoɔ te hɔ na metwam kɔ bɛɛde. Ebi wɔ koraa yɛsesa no wɔn nkyɛn. Mekɔ ankaa bɛɛde, mekɔ paa sɛ ɛbɛyɛ a mɛnya bi de ayɛ dɛn aboa sɛdeɛ ɔno nso bɛtumi de biribi asie na yɛde abɔ bla no. Yɛkɔduaa cashew no afei ɔhɔ ara na gay asa aba. Nti last metee sɛ girl no aba a ɔpapa ɛrekɔsrɛ girl no ama no. Ɛna meteɛ na me mekɔɛ na mekɔkaeɛ na mese yaw mate asɛm sei ne sei na ɔse foro kaa no bra na meforo kaa na mekɔɔ ne hɔ ɛna ɔse Anima ɛnyɛ nokorɛ na me papa se mmerɛ a megyae mesum gɛɛ no nti ɔma me ɔma me ne makɔ na wakɔka biribi akyerɛ na mese ɔka biribi sɛ wopɛ no anaa sɛ wanka na mese o mmerɛ a mensi kwae sɛ ɛnware by sɛ wopɛ me deɛ a ɛne ɛdikae ɛkɔyɛ me m'abusua amammerɛ ma wɔn ne me papa. Sɛ ɔma yɛ ma wɔn a, na wakɔ akɔyɛ. Ɔse aa menkɔyɛ na me papa edi m'akyi ama ma akɔ sɛ ɛm sɛ agya di akyire a agya gye agya na gye awadeɛ nti sɛ agya di akyire a sɛ wakɔgye no ama wo nti wayɛ biribiara awie nti me nso memma kwan ma ɛna me nso mebɔɔ dua to ntɛm. Wobɔɔ no sɛn? Mebɔ ka kyerɛ no sɛ sɛ wɔpɛ girl no deɛ a Me na meyɛ panyin, onni kan mmɛyɛ me papa mo asɛdeɛ mma wɔ mu ansa na wakɔyɛ gɛɛ no asɛdeɛ. Sɛ ɔfiri akyire kɔyɛ gɛɛ no amammerɛ deɛ a, na ɛyɛ sɛ wayɛ ne ho adeɛ. Enti me nso mempene, ɛna mede dua no to nkyɛn sɛ menka sɛ nku no, na mmom wɔtra deɛ a, ɛna ɛnyɛ Wɔtra. Sɛ ɔkɔyɛ gɛɛ no amammerɛ a, bla ɔnyɛ me me deɛ no a, Nsuo no nku no. Nku, ɛdeɛn nsuo? Mpo akyɛ. Menyɛ sure sɛ wo werɛ bɛfi saa. Owura ntumi mfi nsuo no sa. Ma akyɛ. Antoa, bɔ a na wompɛ sɛ ɔbɛbɔ nsuo no din. Akyɛ sɛ nka asuo saa ɛyi boɔ kyerewa o. Mfie sɛ ni. Akyɛ akyɛ bɛɛ 10 years na 8 years asɛm kɔ na. Na ade bɔ ne dua. Nti Yɛyɛeɛ a ɔne me yɛ na yɛkɔeɛ deɛ yɛn nyinaa yɛsan bɔɔ mu kɔɔ asɔre na ɔse nyɛ nokorɛ nti yɛrekɔ na ɔkye akokɔ maa mekitaeɛ na ɔde kɔmaa sɔfo no sɛ na ɔne sɔfo no aka biribi a mennim nti mmerɛ a yɛpɔne asɔre na ɔne sɔfo no kɔɔ dɛn sɔfo no frɛɛ me na ɔse me nane dwaa me sɛ papa manka sɛ ɛnku no o ɛna ɔware gɛɛ no ɛnku no na mmom mese sɛ wɔfiri me makyi kɔyɛ gɛɛ no amammerɛ deɛ a na wabu me kwasea saa na mekaeɛ nti menka sɛ ɛnku no sɛ ɔfiri akyire deɛ a ɛneɛ me nsuo no ɛkɔ ada ho. Ɛna mekaa saa anapa no, wɔbɔɔ me bɔɔ me bɔɔ me maa nane ɛne mesɔreɛ na mebɛ na ɔde akɔ ne maa papa no ɛne ɛde yɛbaeɛ. Nti yɛbaeɛ akyire no a yɛtetete hɔ no yɛ sɛ me ɔne me ba bɛyɛ aduane wieɛ saa da no anadwo na tɔkwa sii yɛn ntam, wɔdidi wie na tɔkwa sii yɛn ntam ɛna kikiriki na metu firi fie hɔ. Ɛnam saa baa no ho ara. Ɛbaa no ho ara na ɛma ntɔkwa no baeɛ. Na wareɛ no ho ara. Aa ɛna metu firi fie hɔ. Nti metu firi fie hɔ a mekɔɛ na Ɔse ma me nsi hɔ bio, mekɔ sesa me nnoɔma nkae, ɔse ma me nsi hɔ bio, ɛna woman bi dii m'akyi, ɛna ɔkɔ sesaa me nnoɔma no bi maa me. Oh, kasa. Woman no dii m'akyi na ɔkɔ boa me maa me kɔ, ɛkɔ sesaa me nnoɔma no bi. Nti mekɔ sesaa me nnoɔma no bi na metu kɔ tenaa woman no fie. Nti mete woman no fie hɔ saa na ɔmo bɛbusaa me, me wɔfa no bɛbusaa me. Nti me wɔfa no bɛbusaa me no, ɛna meka kyerɛ no sɛ, Me deɛ me menkaa sɛ magya awadeɛ baa deɛ bɛɛma no yɛɛ no wɔɔbo me apira me nti me so wɔsɛ me tu fie hɔ nom ɛna me wɔfa busaa na me too asɛm no so kyerɛɛ no na ɔsɛ saa ɛne ɔdeɛ tena ase na akyire yi ɛna ɛkɔ nti asɛm no kɔtwaa asɔre mpanyinfoɔ anim ɛna asɔre mpanyinfoɔ tena ase siesie asɛm no ɛso mu hwɛ bɛɛma no se obusa ma no kasa a asɔre mpanyinfoɔ nso obusa ma no kasa a ɛnyɛ yie bi sɛ bɛɛma no asɛm ɔtoa so no ɔni fɔ. Ɛna mete seesei nti wɔn se kyerɛ bɛɛma no papa yare na ne nuanom nkumaa yɛ aduane na wɔn yerenom yɛ aduane kɔma papa no na ɛsɛ me so me ne wɔn papa no nkasa nti me so menyɛ aduane nti ɔno ayɛ bɛɛma kwasea nti kɔyɛ saa na ɔyɛ panyini kwasea nti me menyɛ aduane nti wɔn ne me bɔbɔɔ so ano daabi ma me bɛɛma ka bi deɛ na fine nti ne ɛsan yɛ te dɛ wɔn ma me nkasa ɛna wɔn a meka nti me start a meka m'asɛm a na papa baako sɛ ah Maame, asɛm wei sii sɛn? Na mese bɛyɛ 7 years ni. Na ɔse ah na wakae ɛnnɛ quotation bɛn na yɛde yɛ asɔre? Na mese agya menkae. Na ɔse nsɛm wei na watumi akae? Na mese ae. Nti wɔn yɛ no ɔse bɛrima na ɛsɛ wodi fɔ. Wo yere na wadwane kɔmaa wo papa? Ɔse ae. Na mmerɛ kakra na ɔse wɔnni. Ɛna ɔmo se wɔkaa se wɔnni no yɛde asɛm ntira. Wɔse menim na ɔmo se na ɛsɛ fault no firi wo. Ɛneɛ neɛ wo paa yɛ nti. Ɛna wonim deɛ wakɔka nti na ɔmo sɛ ɔmo nni wo yere aduane. Ɛna mese me na meyɛ papa no aduane. Papa no firi akuram koraa ba a, ɛyɛ m'asɛdeɛ sɛ me mema me papa aduane, mema me maame aduane. Nti papa no ne ne yere ba a, ɛyɛ m'asɛdeɛ sɛ mema wɔn aduane. Me kunu wɔ hɔ o, ɔnni hɔ o, me ara na meyɛ aduane no. Mɛyɛ na adeɛ asa so a, na mayi sika akɔma maame no sɛ ɔnnye nkɔ aduane a papa no pɛ no, ɔnkɔtɔ mma no. Nti ɛyɛ dɛn na mmerɛ kakra yi mede aduane brɛ papa no a sɛ ɔnni, na wo no a me ne wo te no woantumi ankyerɛ me ɔnni no ase, na wobɛbɔ me kwaadu wɔ mpanyimfoɔ anim. Nti ɛhɔnom na wɔbuaa barima no fɔ. Ɛsɛ saa asɛm a wɔka, nka wɔammisa m'ano kasa a, nka wɔaka ahyɛ. Nti wɔbuaa barima no fɔ sɛ, sɛ sɛɛ ɔse ɔmma Kwame ɛna ne dua no deɛ ɛne dua no bɛku no. Mekasa ni sɛ na wɔn awura mu so ɔhohom mu dua no anni 2 weeks koraa na ɛnya barima no. Ah, adɛn na ɛnya no? Adɛn na ɛnya no? Ɔkɔyɛɛ baa no ho adeɛ anaa? Sɛ wokaa sɛ sɛ wɔfiri w'akyi, wanyɛ wo ho adeɛ na ɔdi nkan kɔyɛ baa no ho adeɛ a, dua no nya no. Nti saa dua no na ɛnyaa barima no anaasɛ dua foforɔ bi a abɔe na ɛnyaa no? Wɔn se no ara. Nti ɛmu na meyɛɛ na ɛkaeɛ no wɔmpene meyɛ nane na asɔre mpanyinfoɔ no bua no fɔ. Ɛmu na ɔgyina ne wɔse three rooms ɛna ɔgyina ɔkaa sɛ saa na ɛteɛ deɛ a efie na mepɛ ɔde dan no akyɛ me memfa. Ɛna me nso mese me so memma fie no hɔ mma kyena. Ɛna asɔre mpanyinfoɔ no kaa sɛ so ɔde akyɛ me deɛ a memfa no ɛnɛ dan ha koraa nyɛ easy nti sɛ three rooms ɔde akyɛ me a menkɔ na menkɔtena mu. Na mese duabɔ wɔ hɔ nti na ebia wadane dan no ayɛ dɛn de akyɛ me. So ɔde ama me ampa deɛ a ɛnna ɔmo yɛngyina ɛnane dua no yɛdane dua no wie a mɛsesa me nnoɔma akɔ fie hɔ. Ɛna ɔse ɔmpene na asɔre mpanyinfoɔ se neɛ ɔmpene a ɔnkɔwu na ne ɔmo hwɛ asɛm no mu na sɛ nka Me me deɛ no nyɛ na ne nana no frɛ me phone so ɛna me se nana me mma o me yɛ ade na ɔse mama gyaa na bla yɛ si a nti me kɔɛ no na ɔse ɛɛ ne wa ne nana no de asɛm bi aba ba ɔhwehwɛ asɛm no wɔne ne papa nyinaa yɛ de edi fɔ nti me nte ase ma yɛn nane dua no ɛna me se nana mate me ntumi ntwe wano wɔ fɔ nti yɛda ne dua no wie yɛ no Ɛna wɔn kaa sɛ mebɛsesa me nnoɔma nti metenaa ase bɛyɛ 3 days anaa 4 days ansa na mesesa me nnoɔma aba hɔ. Ɛna mesesaa me nnoɔma saa ɛbaa fie hɔ. Nti mebaa fie hɔ nom agya mede te hɔ ɔse wɔntumi ne me ntena na agya mede tete hɔ ara. Ɛna ɔsaa ɛba bɛdɛɛdɛɛ me ne me saa bɛwo me ba a ɔkɔ 9 years. Obi a ɔse wɔntumi ne wo ntena no ɛna esi dɛn na ɔsaa bɛdaedae wo de bɛwɔ mu? Wei ɔse wɔntumi ne wo ntena. Nti ɛdan no deɛ nna na nka megye papers no sɛ ɔse menfa na nka wayi papers ato so a mafa na emu na ɔsaa baeɛ a m'adwene saa ɛyɛɛ nkwadaa adwene a manye ɛdan no ayi ne ɛtete hɔ nti ɛtete hɔ ara na mete sɛ wa girl no asaa aba ama no asaa ne no anyinsɛn yi agu me saa ɔka wɔ se nyɛ nokorɛ na mese ah na girl yi wode kɔto n'abusuafoɔ no mo se girl no ntumi nyɛ saa da because wɔn no ɔntumi ngu wɔn ho fi wɔn yɛ Togofoɔ ɔyɛ Kabrini Nti sɛ wɔn de mmarima no adi n'akyi de barima no akɔ kɔɔto na wahwɛ na wɔn osum na girl no ntumi nsa ama na wɔn gye me deɛ no ntum na me de agya me tete hɔ me tete hɔ a deɛ de yɛdua yɛ cashew yɛkɔ yɛba yɛ ne yɛ yɛyɛ yɛkɔ sesa ti maa asɛm no mɛtwa so nti ebi a ɔbɛfrɛ no nkyerɛmu bi wɔ hɔ a na mm. mabɔ ti asɛ yɛkɔ sesa yɛ cashew nti one day bi na yɛakɔ sesa yɛsa cashew dan kɛseɛ ma ɛdan kɛseɛ ma Ɛna yɛsesa de kɔ yɛ kurom wɔ Nkenkasu ɛna yɛakɔ akɔtɔn. Erm yɛtie no kakra na ɛberɛ a yɛfrɛɛ erm Headmaster Samson wɔ ahoma no soɔ no erm abufuo bi a ɛsɔree wɔ fidua yi mu no na ɛnyɛ abufu ketewa, abufuo no a ɛsɔreeɛ no Memenda no ɛsɔree wɔ fie hɔ, yɛnhwɛ no bi mmra seseɛ. Na ayi de Nana Koo de asɛm bɛto m'anim sɛ wo maame wo maame abɛyɛ me complain na meyɛ aduane ɛna wo sɛ Nana meba mu bi ɛbɛyɛ yie na hɔhoɔ a wabɛsra me deɛ ti dɛ bɛyɛ no complain ma no yɛ yie ɛna Nana no so tumi gyina mu nti woba bɛgyina mu na Nana no ka kyerɛ me sɛ me maame masɛe me complain sɛ deɛ nti na me ma no nni n'aduane ɛna wo se wei deɛ womma me yere nyi ano na tɔkwa no na blo mu ne me da bio mu ne me pere na ɛbɛyɛ huhu mu tɔkwa no mu ne me ko Because tɔkwa no aboro so, ɛnɛ yɛdi yɛ asɛm nɛ, adeɛ kye na wei ne me yɛ aka. Enti saa na ɛteɛ deɛ a wo maame wonim deɛ ɔpɛ de ayɛ wo mma. Nana Koo bɛyɛ me danseni, wonim deɛ ɔpɛ de ayɛ wo mma ɛfiri sɛ woka kyerɛɛ Nana Koo sɛ wo maame sɛ wo maame abusa wo aka akyerɛ sɛ deɛ nti na nkwadaa no nni w'aduane aka sɛ maame me yere aba ɔyɛ aduane aduane anɔpa ne awia ne anwummerɛ aduane koraa deɛ ebi sisi hɔ Aduane deɛ ebi sisi hɔ, enti aduane no, me yere yɛ aduane de ma wɔn. Enti Nana Koo deɛ, wo na wokaeɛ, wo na ayi ano. Ɛka ma wohunu sɛ wowɔ fam koraa hunu sɛ ɔmaame nyɛ. Nyɛ me na me yɛ asapɔn fa mehyɛ me. Menyɛ, wo na akaeɛ. Ajay. Hello. Papa, me me meyɛ ɔbaa, meyɛ ɔbaa. Ah, saa, eh. Eh, yɛfrɛ me Marcos Fadaroma. Ɛneɛ maame tie ɔno ne nsɛm a ɔreka no nyinaa no a ɔreka sɛ meme na maka no. Ɔno mmom ɛna dii kan ka kyerɛɛ me sɛ ntɔkwa a wɔsɔre a wɔn ne ne ko da bi adeɛ kye ana wei adeɛ kye ana wei no ɛyɛ wɔn ɛna ɛɛpɛ me na ɔno ne sunsum a ɔde taa m'akyi nti na daa wɔn ne ne ko. Na kyerɛ sɛ wɔn no sunsum no kyerɛ sɛ wɔn wɔaben wɔ mpaebɔ mu nyame mu anaasɛ wɔn nso wɔte wɔn bi a wɔn nso wɔ ani wɔn abayifo na wɔaben kyɛn wɔn nom ɛmu deɛ hene. Yɛn no deɛ menim Enti wɔ after sɛ ɔkaeɛ no kyerɛɛ me no, ɛna biribi ba a meka kyerɛ no sɛ, sɛ saa na ɛteɛ na sɛ wo sei na woahunu deɛ a, ɛneɛ sɛ wo ne wɔn kɔ so ham so bebree saa deɛ a, ɛneɛ na woreyɛ ama wɔn anya me because sei ɛna wadi kan aka kyerɛ me na da biara ntɔkwa ne saa deɛ, ɛneɛ na nya na wɔn bɛnya me. Yɛne na ɛma ɔka sɛ, Me me se wei nyɛ wei nyɛ, me mete hɔ no mennim sɛ wei nyɛ, Woboa, ɛna woakɔ mennim sɛ akɔka wei kyerɛ nyɛ. Nana Kyeame wɔ asɔndɛm no, baa saa asɛm wei wonnim da, nɛ na meyi saa secret no akyerɛ wo. Wokɔka kyerɛ Nana Kyeame sɛ wo yere sɛ wɔ boa paa, yere bɔ okyi dɔm, na wo yere koraa ɛgye sɛ wɔgyaa wo a, wo koraa wobɛwu. Ɛma obi, asɔrefoɔ no bi pie so bɛka kyerɛ me, mammusa wo da. W'ankasa wo ara wonnim, wonnim paa sɛ wo maame, last koraa me a mese yaw. Onim sɛ ɔmaame yɛ deɛn? Ɔno ankasa na kaeɛ. Onim sɛ ɔmaame yɛ deɛn? Ɔno ankasa na ka kyerɛ me sɛ ne maame yɛ deɛn? Ɔno ankasa na ka sɛ ne maame yɛ wɔnyɛ. Ɛno yɛ kokoa mu asɛm. Dabi sɛ wei deɛ ɔno ara na ɛbɛka agu me. Maame se wo na wonante na woka enti me menim sɛ ɔmaame se. Mr. Samson, ɛdeɛ na Hmm, ɛyɛ asɛm o. Wo ne ne gyaeeɛ ansa na eh, wokɔ ware ɔbaa foforɔ no anaasɛ wo ne ne teɛ no ɛna awaree baa no? Afei na yɛreba n'asɛm no akɔ adu no a asɛ ɔde abobɔ me no a, wɛ awareɛ deɛ no deɛ mɛfa no sɛ maame mepɛ sɛ mebusa wo sɛ kwaadu no ɔdii kan de bɔɔ me sɛ ebi manyɛ ne ho adeɛ no sɛ mayi n'ano. Ayi because ɛɛ eh, ɔno koraa wɔka bi yɛ yɛ koraa yɛ ka kyerɛ sɛ hɔ no deɛ ɛntwa yie ɛntwa yie deɛ ɔde baayɛ no deɛ nka no onya no. Man ɛho deɛ deɛ me deɛ mede baayɛ nsɛ nkwadaa no wato nkwadaa no agu me so anɔpɛ sika nko ara na ɔde ma nkwadaa no. Eti ɛno yɛ wato wɔn agu so mmie deɛ ɛtɔ so anɔpɛ sika nko ara na ɔde ma na mene ne so yɛ cashew yɛ bla wɔbaa no ɔfaa no no ne ne woyɛ no wɔ sum no deɛ a. Me nso so yɛ sɛ ɔsum me na ɔne me kyɛ agyapadeɛ no, na wahwɛ ne ba no ɔwɔ sukuu no, yɛsɛ ne rent aso. Okay. Wɔn efiewura nso wɔ su. Okay, deɛ wɔde baayɛ no no. Maame. Papa. Maame, ɛnsɛ nsɛm wɔn sɛ yɛn kɔ no ɛɛ one after the other. Kɔ adu na odi kan de bɔ wɔn sɛ maame ho ayɛ ne deɛ I think sɛ I had answered her. Yeah, you have. Yes. Nti the next call bi no, wɔse ɛyɛ deɛ yi, wɔne ma yɛ dɛ yi, ɛhɔ na mepɛ sɛ metie sɛ ɛn aha, ɛhɔ na Wɔne mepɛ sɛ wadɔ metie sɛ. cashew ɛɛm wogyaeɛ no ɛɛ woamfa ne kyɛfa amma no. Maame deɛ ɛteɛ ne sɛ, me ne no wɔ ntinka asu, ɛna metu baa me maame me maame kurom ɛwɔ asuo so ha. Nti mebaeɛ na me maame asaase ɛda hɔ tinkers, me maame mma no yɛyɛ maako maako ten. Enti maame no asase no, yɛn nyinaa yɛ dea, na na nkurɔfoɔ reyɛ no pinedu-pinedo. Na mese memma obiara nyɛ no pinedu-pinedo, enti mɛdua cashew. Cashew deɛ, daakye biara menni hɔ koraa na obiara ntumi ntwa ngu na asase no nkurɔfoɔ ayɛ no pinedu-pinedo, cause asase no ne so. Ɛna memaa sukuufoɔ nkoraa P6 that time, wɔn kɔdɔ maa me koraa na menyɛ okua no bi da, nkoraa no na ɛdɔɔyɛ duaa cashew no maa me. Nti wo, Na mesrɛ wo, ma nkoraa no bɔ kɔ fie de ma wo, na woadua nkateɛ ne bankye, na me ara masan adɔ ho de ama wo wɔ mmerɛ a cashew no sisi mu no. Ɛna mɛfa no sɛ ɛde nkakrankakra saa ara na awareguo yi baeɛ. Nti awareguo no baeɛ no, ɛna wo se wo ne mayɛ cashew, wokɔbɔɔ me kwaadu wɔ baabi. Nti metenaa ase dwenee ho ara na mehuu sɛ cashew no, asase no nyɛ me dea a mɛtumi de akyɛ wo. Asase no yɛ me maame asase a ɛyɛ nnipa du asase, 2 acres. Mentumi mfa mma wo. Me koraa me ba koraa mentumi mfa mma me ba because ɛyɛ agyapadeɛ a ɛyɛ abusua dea. Enti wobɔɔ me kwaadu no na mese okay, mentumi mfa ade no nkyɛ nti memma wo nkɔ nsapan. Masi three bedrooms maame mepa kyɛw mo nti hello. Ma masi three bedrooms mehwɛ a Sɛdeɛ woka no, ɛyɛ ahomete. Ɛna mese, Efie no, fa. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a. Ti efie no yɛ six bedrooms. Mepatɔ yɛ three bedrooms. Okay, three. Ɛdan mmiɛnsa. Ɛna mese, fa. na tena mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a w'akoma bɛtɔ wo yam. Na cashew no deɛ, mentumi mfa cashew no mma wo, mentumi koraa ntwa bi mma wo, abusua agyapadeɛ. Ɛna mede. Yɛ me me yɛtie wo paa. Ma ma maame mepakyɛ wo tie me. Bɛmɛ na me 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 tie wo paa ɛ ɛm yakɔ akɔhwɛ ɛna yakɔtie berɛ a yɛfrɛ ɛ headmaster Samson no na ɛm yɛbɛ bɛm kakra ansa na yakɔ akɔfa ɛm yakɔ akɔfa update no deɛ ɛsii yɛ wɔ hɔ na kyɛ sɛ nyɛ asɛm ketewa koraa ɛnyɛ asɛm ketewa koraa yɛ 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 maame no ɔdi yaw. Ɔdi yaw ɛna ɛsɛ sɛ wɔdi yaw so. Wohu sɛ asɛ wo ne barima wɔ hɔ na wohu sɛ ɔbaa wei na ɔne no twe mpena na wo kunu sɛ o me ne no agyae menyɛ me hwee no no sesei koraa me ne no wei koraa masum no nti me ne no ni hwee biam yɛ dɛ ɛwɔ yɛn ntam ɛna ko a wo ne no ko nyinaa saa ɔbaa no ho na ne no yɛ dɛ ɛko nti wonim sɛ wafiri mu abrabɔ mu nti wonnye nni sɛ saa ɔbaa no na sesei barima no bɛkɔ akɔware no agya woɔ. Enti sɛ ɛyɛ saa na asan kɔhu ɔbaa no a, ɛma w'akoma hwiri. Sɛ ɛyɛ ɔbaa foforɔ koraa a, anka mennye nni sɛ adwoa nim, anka ɛbɛyɛ no ya bebree te sɛ ɔbaa no a ɔno suspect no sɛ wo wo woregye me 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 kunu, woregye me kunu na magyaa wo, barima no asi pi sɛ magyaa wo kɔ, me kunu aka akyerɛ me sɛ wagyaa no, na wasan wasum no, wasum no koraa ma no afiri n'abrabɔ mu. Mehunu ara na saa baa no ɛne asan akɔfa n'aba mu biom abɛyɛ ne ho adeɛ abɛyɛ na wedding people na waa nso waa wonim hmm. sɛdeɛ ɛbɛsi aka no ee awerɛ nim abɛhwɛ o bra bɛhwɛ mesi wo kunu wo kunu no ɔbaa no a wɔso wɔne no agyaeɛ no ɔbaa no a na wɔham wɔ no ɔno a o ɛne akɔyɛ ne wedding kakraka Mese wedding nkyɛnkyerɛnkyɛ ei wedding bi a yɛayɛ no nyɛ asɛm ketewa o wote a hwɛ sɛdeɛ wakoma bɛsi ayɛ woɔ ei bɛrima yi a me ne no atena 28 years na apɛ so akoma ayɛ wɔ ah na akɔ no obi bɔ ne nsa mara ne nsɛm mmra mehwɛ o ɔbaa bɛrima a me ne no atena na ɔyɛ pin pɔpi bɛna no wokɔ wokɔ sukuu ah na sɛ ɛya ɛya na ɔte wiase mpena sɛ wɔatwe nyina na wabɛkɔ na sɛ mpena na ɔno atena no a wo ne no agyaa no so ɔyɛ wedding na ɛfa na wote sɛ nkurɔfoɔ ka ɛna mekyerɛ sɛ ɔni mpena nkɔ ɔne wei wɔ nim no ɛna kyerɛ sɛ abrabɔ a yɛbɔ abrabɔ a yɛbɔ baabi a wɔdu bɛrima no ɔso ɔpɛ ɔkora de das ne sɛ deɛ ka no ɔso ɔpɛ ɔkora wɔdɔ nti wogya akora no wobɛkɔ na ɔne mpena na sɛ sɛ wɔn mekekere mene wo ntena bio ɛno no nti ɔba bɛkɔ kɔ wa ɔbɛ wọlé nti ɛno kɔ sɛ obi ka ɛho asɛm bi animonyam adeɛ bi a ɔyɛ na ɛno wakoma ɛya ɛya ɛyɛ tu ɛyɛ ohun sɛ ɛyɛ ɛyɛ ɛno owu ni owu sɛ ɛyɛ ɔya ɛmaa ɔtie ɛmaa yɛ ɛmaa ɛwɔ age bi yɛ duru na sɛ bɛrima nware wa ɛɛden ɛɛden sɛ saa bɛrima no nti wonim sɛ wompɛ na ɛnyɛ ne ntena hɔ saa Enwesi ne time saa na wobɛdu baabi wo sɛ bɛrima bɛrima gyina hɔ sɛ maako mese ɔbɛrima ɔbaa bɛn na ɛware mmienu ɔbaa bɛn na ɛwɔ mpena koraa wokɔfa bi aka ho ne yɛhunu wa bɛrima koraa ɔbɛpene obi ampene ebi hwan na si yɛ hwan na yɛ yɛ Africa ya ɔbaa ɔware ɛmɛma mmienu ɔbaa ee ebi nsi da nti sɛ wogye wɔ baa tena hɔ tena hɔ tena hɔ tena hɔ tena hɔ na woanware no a, woahaw ɔbaa no. Ebia na ɔno koraa wɔ barima bi a n'ani gye ne ho anaa barima bi nso ani gye ɔbaa no ho, but ohuu sɛ wɔne wo tii wɔ hɔ no nti, ne kunu ne wo. Nti ɔntumi nyɛ dɛn amma ne ho. Gye no atena hɔ ara, gye no atena hɔ ara, gye no atena hɔ. Sɛ ɛnyɛ asɛm ma yɛnka, ɛna wɔne no anwo a, anka seesei 46 years sɛ 47 years, anka wɔde no asi he? Barima bi tumi de ɔbaa tena hɔ saa. Na wɔn nso sɛ wɔwɔ gyidie wɔ hɔ. Nsɛm a wɔbɛka akyerɛ woɔ. Tii dane ne ho biara ne waba. Mmarima no ɔdɔ o. Ei, mmarima no ɔdɔ papa. Ɛna no wɔdɔ dɛ. Ne wɔdane na na ebi nti na ɔbaa tumi sɔre yɛ. Wɔtumi sɔre ne wɔwura dɛm no bɛrima ɛ ɔhyia na ano akeka akyerɛ no o me ne wo ano ano wakɔ wura ne ho nyinaa firi soro nyinaa ba fam. Wagyinagyina baabiara abɛsi tire. Ɛyɛ de adea. Ɛyɛ de adea. Monka nokorɛ nkyerɛ yɛn. Ɛyɛ a monhyia yɛ a monka nokorɛ. Wompa a na mmɛgye nyɛ dɛn ɛmmɔ so. Ka na menka bi a ka na menka bi na ɛnɛ deɛ yɛde bɛsi ani paa. Oh, ɔbaa bi tumi aboa bɛrima saa. Ada hwɛ baabi hwɛ kwan a ɔte din no afa so. Ah, mɛka mo aka bi. Aya, yɛn mmaa no, sɛde yɛ yɛ asetena si teɛ no, ɛne yɛ abrabɔ si teɛ no, bɛrima wohyia ɔbaa na wompɛ no a, twe wo ho firi ne ho. Twe ne ho firi ne ho na ɔbaa no nso mmɔ ne bra bi. Na wobɛhu sɛ, wohu sɛ bɛrima bi koraa, obi frɛ wo koraa, ah, bɔ ntiri nkɔ yie, na ɛnɛ deɛ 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 ɛbɛyɛ deɛ ɛbɛsi bɛsi. Oh, obi frɛ wo koraa, wohu sɛ wɔgye abɔ so o, obi frɛ no, hwan na ɛfrɛ woɔ? Hwan na ne wo di nkɔmmɔ no? Ɛnso ɔnim n'akoma mu sɛ ɔmpɛ wo. Ɔde yeyɛ yeyɛ ne nneɛma bi, hwan na ɛfrɛ woɔ? Hwan na ne wo di nkɔmmɔ? Wobɛhu sɛ anɔpa wobɛhunu no nie, ɔtumi ba koraa na wabɛkyea wo maame ne wo papa nyinaa. Na wo papa ne wo maame nyinaa nim sɛ wode barima bi aba fie a wayɛ dɛ, waba abɛkyea wo a moreyɛ nhyehyɛeɛ sɛ ɔbɛyɛ dɛ, ɔbɛware woɔ. Nanso nso so ɔmpɛ wo o. Na wahyɛ da, ebia nneɛma nketenkete bi a ɔhu wɔ wo ɔbaa no ho no, ɔregyaa woɔ no, ɛyɛ no ya. Nanso nso so ɔbaa no nso so ntumi. Wohu sɛ wotumi ne barima bi tena ara na yɛse ne wo kunu nie. Nso na ɔnyɛɛ wo ho adeɛ. Areas no nyinaa nim sɛ barima foforɔ koraa ba hɔ a, yɛtumi frɛ no ka kyerɛ no sɛ, ee, wɔwɔ kunu o, wɔwɔ kunu, nanso wɔnyɛɛ ne ho adeɛ. Wɔatena akyɛ 20 years, 19 years, 20 years, 30 years, 15 years, 10 years, na wɔne ɔbaa no da so yɛ dɛ te. Nti obiara nim sɛ ne kunu no, na wo da koro pɛ na woagyegye ne subonani ara. Wohu sɛ mmaa nso wɔ nneɛma bi wɔ hɔ a wowo a wo nipadua sesa. Wonyini nso na wo nipadua yɛ dɛn? Ɛresesa. Bɛrima no nso onim sɛ ɔmpɛ wo saa na ɔyɛ ɔn invest. Dabi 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 dabi. Wagyina kama. Na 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 kura. Ɛyɛ obi dan gu a yɛn fi ase mu mu prɛko. Ofu di kan pa so. Pa so ne atutu na mpoma no afiri. Tutu mpoma no firi mu wie a. Ɛnna mmaa mmaa mesrɛ mo because sɛsɛyi no sɛ wo body koraa no bɛyɛ kama no asomdwie ka ho asomdwie ka ho wo body no ɛna mmarima ɛhwɛ deɛ twi aniwa ɛna evangelist ka asɛm bi ɛma me yam hye me ɛma me yam hye me ankasa ɛna me me tu mmaa bi fo me yam hye me ɔsi yɛ ɔkɔɔ yɛ no. Ɔhwe ɛɛ ɔbaa no saa, wawe ne short bi na wabobɔ bi asisi mu na ne to gyinagyina mu na ne nipadua asi ayɛ nohonoho dɛkɛdɛkɛ fɛfɛfɛfɛfɛ kama no. Na yɛto yɛn ani hwɛ ɛwoɔ ezim ezim ah ezim ɛna ezim wosi wogyina mu sɛ ezim ɛna wozim wo. Ka wo bɛ gyinagyina mu. Ɛwate. Ɛgyina mu. Enti mo adeɛ nti mesrɛ wo me me mesrɛ mo mo nsusu mmerɛ mo nsusu mmerɛ ma mmarima no mo wedeɛ no mo wedeɛ no ani na ɛgyɛga ɛgyɛga ɔmo mpɛ ɔhyɛ ɛgyɛga ɛgɔzɔ wia ɛgɔzɔ wia ɛnna m'ani abere ɔmo akɔ ɛnna m'ani abere ama me hu deɛ menya me ho because ɛmaa no ato yɛ bo aseɛ ɛresɛe yɛ nipadua no sɔre anadwo bɛɛ dumienu ne yɛ nenam keetia ne ho ahwan ho na yɛ brɛ mmarima yɛagye mmarima haw nyinaa gu yɛ ho soɔ ɛna ɛnyɛ bɔne hwan ɛnyɛ bɔne sɛ wɔbaa gye yɛ mmarima adwuma nyinaa gu ne ho so light bill ɔbaa water bill ɔbaa wɔbɛhan dan no koraa na ɔbu sɛ ɔbaa wo sika yɛ sɛn wo sika yɛ sɛn sɛn na wowɔ sɛn na wode bɛsɔ soɔ Na moasɔre anadwo hee owia wasan abɛka akyerɛ wo body nyɛ fɛ biem ɛna wo ho nyɛ akɔnɔ ɛna asɛ wɔnsiesie dɛm ha yie ɛna asɛ deɛ ne ho nka bi aba ne ho ɛna yɛpɛ wagyae wo a yɛne ɔnna ɛna mehunu sɛdeɛ sɛdeɛ wo nipadua ayɛ no ɛnhyɛ da nyɛ fɛ biem ɛna amanfoɔ ayɛ noho noho wɔ hɔ No ho wɔ hɔ. Wopɛ sɛ wo yere ho yɛ fɛ a, nku wɔ hɔ. Nipadua no, deɛ yɛde yɛ ma nipadua yɛ fɛ no, ebi wɔ hɔ. Enti mesrɛ mo mmaa, monsusu mmra mo wedeɛ ani, na mo wedeɛ no nyɛ fɛ, na monyɛ fɛ ma mmarima no. Momma wɔn mmrɛ. Barima deɛ ne ne nipadua yɛ gaze gaze a, ɛyɛ. Ɛyɛ normal. Ɔbɔ gase. Wɔn awedeɛ ne wɔn anim nyinaa nyɛ gase. Bɔgɔm kora, wo sɛ ɔbaa. Nti mo mo nhyehyɛ mo wedeɛ no yie na mo ho nyɛ bɔgɔmbɔgɔm fɛfɛɛfɛ kama na mo wia yɛ fa ladies na ɔmo wedeɛ na yɛ bɔgɔmbɔgɔmbɔgɔm. Time sɛ sɛ time time bɛ. De wakasa bi deɛ meyɛ da so de time to so. Meyɛ mpa time bi anto no so nti monhwɛ time hɔ bia. Wabɔ sɛ asɛm asate. Wanka ne yɛ nso yɛ bɛba mu. Ah sɛdeɛ ɔbɛ mu sɛdeɛ yɛ sɛ meka kyerɛ tu no deɛ mmoa yɛ nnɛ. Ma atiefoɔ hɔ. Yɛwɔ atiefoɔ atiefoɔ tie no. Yɛwɔ hɔ. Yoo ɛneɛ mako sɛ atiefoɔ nyame nhyira mo ayɛ adeɛ paa sɛ mo tie. Sɛ obi ate deɛ nana akua kan ne deɛ. Ma hɛ. Ɔn sɛ sista yɛ asɛm na awerɛho paa o baa baabi a wɔfa communication ne firi no moyɛ saa na ama ayɛ te sɛ ahwɛ a yɛntumi nka ne sɛdeɛ ɛma yɛpɛ sɛ yɛka no wohwɛ mama de bi a meka sɛ abrabɔ a yɛbɔ ho ɛyɛ wiase na yɛaba yɛbaa wiase no no wiase no nhyehyɛeɛ ɛwɔ mu ɛna awareɛ a yɛbɛware no in the first place koraa no wonim wo ho na wonim nea wopɛ sɛ wode w'abrabɔ yɛ wiase a Ma wo ne bɛrima ntena 25 years na ɔnyɛ wo ho adeɛ. Wankasa kora how do you value yourself? Ɔbɛkɔ akɔfa mpena just one year na wayɛ mpena no ho ade mpakyɛ wo ne saa mpena no hwan na ne so wɔ mfasoɔ? Nyɛ yɛ nkwasi abuo wo wɔ agyimi. Kwasi abuo. No, you see, mama mama example. Bɛrima bɛrima tumi di kramoni ba akyi. Ɔsɛ sɛ wontu ba a mɛma nware me sɛ wo nsakra mmɛdi m'akyi mma nware sɛ 6 months, sɛ one year koraa ɔbɛkɔ akɔtu ba no akɔ deɛ nti na ɔpɛ sɛ adeɛ no nyɛ ne culture ɛnini ne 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 system mu adɛn na ɔkɔ tua sika brɛ ayi akɔtu ba akɔ fɛ nyame ansa na wanya because ade no ɛsom ne bo ana ne boa ɛyɛ atantan bi abia nka ɔbɛ ɔbɛ violate ɔno ane principles no wakɔ akɔyɛ wakɔ akɔyɛ. But you see, nana edwuma ware te nɛ yɛ wɔ nkurɔfoɔ ɔma adi mmaa saa akyi aware a ɔmo da so te a ɔmo te, but mpɛ sɛ mekyɛ sɛ the lady no aputi va na sɛ nkurɔfoɔ nso a ɔka sɛ ɔde bɛware na ano no nso agya kra mu na ɔbɛdi n'akyi ne n'abusuafoɔ, yes. Obi kura bɛrima no hyia no wɔne no antena 20 years ansa ɔyɛ ne ho ade, ɔhyia no 6 months ɔyɛ ne ho ade. So gyina so it is how you handle yourself in the first place. Say ɛnyɛma asɛm a ɔɔkɛn ma obi nka sɛ mine na ayɛ adeɛ o, but ne allegations a wɔmake make it sɛ de asɛ ɔno na amake no, but me point ne sɛ how can you make somebody without making your own self? And this argument, mama, ebi na mama cite example no, yɛn nyinaa sɔ fi sɛ ɛ mi na mama show na ayɛ show, mi na mama show na ayɛ show, ma nka wɔ saa dum na wɔn show yɛ show no wate wate saa show na yɛ bia ɛnyɛ foforɔ na waka sɛ wei deɛ ɛyɛ wei na da na mesi ne the same show na wɔn maa no yɛ show no wate wate saa show na bi wo de ne gu. Atam a ɔka mu ho na wɔwɔ nwosra na ɔkɔɔyɛ. Na saa nwosra yi ntumi mpagya wa. Saa nwosra yi wo de wo de ntumi mpagya. Saa nwosra ɔsi sa ɛyi yɛ maa no bebree na sa ɛna ebi na ma obi ano na maa no si da wo bi na sɛ deɛ na ayɛ maa no wo bi sɛ deɛ na ayɛ maa no na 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 mi na na mi kɔ nsuo ma yɛ yɛ twɛ daa no wo bi sɛ deɛ na na mi na aduane ma ne di wo bi sɛ deɛ na na mi ne ne da hwɛ na tutu fam mu ka abu kwan no yɛ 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 papa tutu fam yɛ kenya bi ɔkè ɛna ɛsɛ sɛ bɛgya ko na ɛkyɛ sɛ bɛgya ko na ɛkyɛ sɛ bɛ ah ɔwɔ ɛti sɛ sɛ mi na mama bɛrima na yɛ obi ɛ ɛ obi baabi ɔgya mɛ si hɔ ma sɛ yɛ kasi yɛ kɔ nsa ma mmarima nyɛ na mmaa nso nyɛ, so nobody should let it look as if sɛ bɛrima na nyɛ nti na wɔwɔ amana ama bra ɛno ma yɛfi tena ha se yɛkɔ adwuma yɛyɛ how many years ni yɛfi tena ha bɔ dawuro how many years bi sɛ ɔkyɛ sɛ ɔnte sɛ mmarima no bi yɛ kwasi ɛbo so ɔbɛtumi agye wo sika nyɛ de agya wo ɔbɛ sɛ ɔkyɛ sɛ ɔnteɛ so wate na sɛ wode aso gye kyɛ na sɛ wagyimi na wagyimi asante ɔka sɛ sɛ wagyimi ana mete ho ɛyɛ ɛna sɛ gyimi no na hɔ na wɔ gyimi no hɔ na wɔ ɔ wokɔ hɔ no gyimi bɔ gyimi a wɔgyimi nti wontumi ɛmmɔ bra sɛ ma daakye wɔ hɔ o ti sɛ wone bɛrima te na ɔhwɛ ne nyinyɛ mu na baabi ade ne kɔ no ɛma no daakye bi a na wogye mi nti woda so te ho me na sɛ sɛ headmaster ɔyɛ headmaster no saa bere nka wo nso abɔ bra saa nwosra saa nwosra koro no a wɔde boa no dabi sɛ wɔde wɔn wɔde wɔn wɔn nkɔ sukuu nti nyɛ hɔ but saa nwosra koro a wɔde boa ma headmaster nya baabi gyina no saa bere ka wo nso nya baabi agyina ha ebi sɛ dwa na wodi a wodwa no nka wokɔ China no ne ade ade ba sɛ yɛ ɛnam ho dwa na wodi a sɛ bere ka wokɔ ɛ ɛ ɛ Kotonu no ne ade ade ɛkɔ fɛ bi ba now ogyina nan so so gyina nan so saa kwasi mu ɔwɔ mu kan yɛ o case ɛsɛ na wodi na yawdi na ama no di saa yawdie yaw na nso wodi no nso ɛmfa so bie wɔ hɔ so na na wokɔdu fie hɔ a wodidi didi ɔba yɛ atene sɛ ɔba no ho de sɛ me ka kɔba wo wate aseɛ because deɛ woyɛ nyinaa no wo na wɔntoto nneɛma yie nyɛ obi na ayɛ ɔbɔne wo. Wo ne wo w'abrabɔ no w'anwo no yie nyɛ obi na ayɛ bɔ because anyɛ hwee koraa no wo ne papa yi ɛtenaeɛ no yɛ na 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 mo ka sɛ ɛna bɛrima pɛ wagya hɔ a ɛna ɔse se ɛna ɔse ho ho bɔn ɛna ɔse ɔne ɔna ɛna ɔse ɔmu adeɛ ɛna ho ahwan you see yɛ na the point sɛ paa bi na wɔbɔ no yɛ ampa na nyɛ ampa sɛ ho bɔn no ɔsɛ ho bɔn ampa sɛ bɔne bi a ɔyɛ ne dɛn sɛ wohunu ade no ɔsɛ wohunu ade aba bɔne a wayɛ no dɛn so ɛdu bɛ moma yɛmfa nsa no ntoto deɛ da ne yɛma yɛ nua ma no hu sɛ ɛtɔ da moma yɛma yɛ adwene no nyɛ adwuma ɛfiri sɛ nyɛ mpena twe ne nya de bɛkɔ awieɛ pa wɔwɔ no tua sɛ mpena wie ɛmfa no kɔsi awieɛ pa so wote ho wote ho no menkɔfi amma mɛka sɛ sɔre fi hɔ ɛnti sɛ woantumi amfa w'adwene ansɔre amfi adeɛ mmɔ wo na sɛ woatena hɔ na asɛe wa ɛnyɛ nsi ane na ane ane te sɛ abaama kɔkɔdi you have to use your mind anyɛ saa anyɛ ɛti bɛsi na Ghana fo ma pɛ sɛ wɔn kyɛ sɛ yɛfiri mu nyɛ mu bɔ wɔn mu nyɛ wu sɛ yɛ wɔn mɛmu bi wɔ they will use and dump you. They don't know. It's Ghana for mother to dress. Bɛrima bia na ɛno bɛta nkɔ sɛ wiyɛ. Is that what you are still thinking? It is not about nsɛm nana. If you are still based on ɛnɛ da bi asa ne ɛbɛyɛ mɔ. Eti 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 wo reason eti wo sɛ ɔkyɛ sɛ. Na matena hɔ matena hɔ aa sɛ mentena hɔ. 15 years 20 years na mentwɛn wo nsɛm no nsɛm no ah ɛyɛ nsɛm no wọ́n ase. Dabi dabi ɛnyɛ sɛ mpena tweɛ bɛrima no wɔ aburokyire wɔsi hwɛ wɔsi na mentwɛn bisa bɛrima no sɛ wɔte aburokyire wɔn wɔda kwa wɔni na wɔn aka kyerɛ sɛ wɔn Hyɛn. twɛn no hyɛn Wọ́n wọ́n sisi nkẹ́kẹ́ maa no. ɔte na ɔte kwa Wọ́n sisi nkẹ́kẹ́ maa no. Na sɛ mi nsusu ya deɛ wọ́n nwere. nya ho Bẹ́ẹ̀ yẹn ni sɛ ɛna nsɛm no ɛna sɛ deɛ ɔka kyerɛ mu adwene mu ɛna deɛ ɔka kyerɛ ɔbaa ɔbaa no wura ɔno masa obi ka asɛm kyerɛ ɔno sɛ kɔbɔ hɔn da obi ka asɛm kyerɛ kɔbɔ hɔn da Nkyɛn. ɔkɔbɔ hɔn da sɛ na ɛna deɛ ɔka kyerɛ mu agyi mu ntia nyɛ asɛm yɛ na ɛka kyerɛ obi a ɔwɔ ne ho te sɛ obi ka asɛm kyerɛ na ɔwɔ ho a ɛyɛ dɛm na ɔbɔ nyɛ asɛm na ɔka yɛ no you see ɛyɛ mama mo yɛ ma yɛ ma no nsua deɛ you see first of all va ma ɛdi nkɔfɔ ɔkyerɛ paa sɛ sɛ yɛn ma yɛn sua adeɛ sɛ de yɛ tumi firi ɛna nka ɔmo ɔmo wɔn nipadua som bo ama ɔmo a na bɛrima de pa na nka ɔbɛ brase wɔ nyawa wa nka bɛrima bɛ di ɔbɛ bɛ sa but mo tutu mo asa wɔn sa bɛrima pɛ ɛmɛ 20 Ghana kò yɛ nyabi di 20 Ghana cedi 10 20 Ghana cedi 10 akɔ ɛwɔ ha 10 10 10 wɔte ɛho hyehyɛ wɔ la wɔte 20 Ghana kò yɛ nyabi di na bɛ de na yɛdwaman nanteɛ bi a yɛwɔ yɛdwaman yɛ nanteɛ yɛtwɛ frɛfrɛ kɔte yɛ yɛ sɛ ɔmo sɛ ɔmo fɛn kaa toɔ ɛbi na sɛ mmarima goa no ayɛ ɛno nkoa ne sɛdeɛ ɔbɛsi asekyere ne mu Wate? ɔbɛyi wɛbrɛ ne mu dwa ananteɛ dwaman nanteɛ na bɛrima nkyɛn mu no kɔ da yi a wɔsɛ ɛna ɔne me dae ɛna ɔne ɛna ɔne me da asɛ ɛno nko ara ne deɛ asɛ sɛbio Ghanafoɔ maa ne bi nim sa ɔ ɛno nko ara na asɛ Ghanafoɔ no batuma abrabɔ wɔ hɔ sɛ sɛ yɛbɔ eti yɛ ma sɛ bɛrima nyɛ mɛ debi a meka me sɛ bɛrima bi mu a yɛ yɛate sɛ wakɔ tam ɔbaa bi ato no kɔ wo dɛsɛ sɛ ɔne kɔ hotel akɔ di bɛrima bi enyi hɔ mɛboa bɛrima bɛn na ayɛ saa ɛti bɛrima no ɔwɔ sɛ ma bɛ kyerɛ sɛ bɛ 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 sɛ mɛ ko ɔ bɛrima bi enyi hɔ ɔbɛ ɔbɛyɛ saa ɛti sɛ bɛrima ɛne ɔbaa ɛkɔ akɔda ama ɛyɛ nkɔmɔ ne yɛdie nkɔmɔ nso yɛdi no adwene da wo tirim ɛne obi na dwene ma wo ɛti sɛ wofɛ sɛ nkɔmɔ a ɔne bi di yɛ no daakye nim a yɛdi akyire na wokɔ wie na sɛ wodi akyire na sɛ ɔwɔ adɔ bɔ sea afei na ɛna ɔka ase kyerɛ me ɛna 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 kɔsi sɛ ɛna mmarima nyɛ mmarima de yɛnyɛ yɛnyɛ nso da there is no coming a day a mmarima bɛyɛ good da ɛte sɛ Ghana hɛ ɛnfɛ dɛ ma Ghana mɛ yɛ da ɛte sɛ ɔkyerɛ sɛ wɔde wɔn nsa hyɛ wɔn amotom ɛkyerɛ sɛ Ghana yɛ yie ansa na wɔbɛyɛ savings a ɛna sisa tukutu kɔkɔboa mena kɔboa mena na wuwu na ɛbɛba Ghana bɛyɛ yie da bɛ na wɔfɛ na wɔkɔ bi bank account so ɛti mo mɛ nya sɛ ɛna sisa ɛnima asɛm a ɔkɛ mama wɔn atoto ne nneɛma yie let's face the fact papa yi sɛ ɛna ɔte a ɔte ɔdɔ nkwa ne da asɛn sese ɔse aware no me nan nware maa ma nso twe bebrebe a wɔn abiri yɛ wokɔ a wokɔ akɔdidi ɔba asese wɔn nete but odidi na atɛm yɛ mbatɔ aware no wɔn nsa aka so deɛ woyɛ mfomsoɔ koro na ɔyɛ yɛ a ɔma bɛrima no tena years a wanyɛ ho adeɛ no the same mfomsoɔ no na wo nso a ɔyɛ no ɔnyɛ nsua nyansa kora ne mfiri mu ɔyɛ wonyɛ nsua ho adeɛ because sɛ mede bi a meka nka nka wotena ase si ka wo sisi wo 47 sesɛn yɛ ho adeɛ wa waste your time aha na nka yɛgyina na yɛastate asua deɛ a mayɛ mistake akoa ni bɛte no mehu adeɛ wei ehu adeɛ wei ehu adeɛ wei nea manyɛ smart kɛse mehu sɛ ɔmfa me kɔsi baabi a this you are not learning de wɔn nsua saa adeɛ wei no ma 47 nka akyi saa. 47 na nka akyi sa wobɛnya obi ɔbɛ na nipa ne ba ɛna nka saa bi wọ́n ti aseɛ wọ́n pɛ na papa na ɛna sɔfo kasa ɔkɔ ɛna ababa yi wari nika ne adeade sɛ nika ne bi awareɛ ba deɛ ahosuo kɔpɛ bi tɔ keke kyɛ yɛ ɛnyɛ na keke kyɛ ɛnyɛ na wofɛ wɛwɛ si so a obiara yɛ gugu hɔ sɛ woyi tumi kɔ store ma kɔ bɛnba boutique ɛne yɛ yi bi ha ɛyɛ de ahɛ a yɛde abɛtena ɛnzra ha no mu a bɛka sɛ yɛafa yɛn ho ama bɛda boutique na ɛkɔɛ wo nso kɔyi bi na wo nso yɛ ɔho yie wobɛnya obi a ɔba wanyɛ ho ade na ɔsɛ wo nkɔ a ɔhu sɛ no woyɛ precious na na ntoto ho ase saa na ma mɛbrɛ mu bɛrima ɛna ma dabi a meka me sɛ abrabɔ ɛyɛ yie. Success begin when you decide to stop complaining and excuses. Success it begins when you start complaining, complaining and start making move. Gya excuses. O gya excuses no one making move. Na sɛ bi a still a wɔn da so wɔ akyi aware a ɛde a yɛde ma wɔn na ɛde osi pɛ fa da no saa aware yɛ wɔn da so wɔ akyi kɔ ɛkɔpɛ. Ɔwɔ abɛ nyame wɔ bibi kura wɔ anim a wɔgya mɔ na wototo ayampɛ sɛ ɛna deɛ ɔka kyerɛ me na ma let me make this public announcement na me sɛ akɔre bɛtena ama announcement de ma Ghana fo nyinaa na me so mefa Ghana fo nyinaa ma ma announcement ma anabɔ wa mama ga public announcement ah ɔtɔ bɛka kyɛ Ghana fo nyinaa sɛ mpɛtɛ di wɔn akyi ɔmo nya ne ho asɛm ka ɔbɛba na da abɔnten obi obi abɛfa akɔtɔ ne ti sɔfo ma yɛ yɛ public announcement ɛmi nso mi ma public announcement ɔbaa bi a bɛrima ba bɛ bɛ fa wo a wɔn di 3 years kɔ a wɔne dɛm wɔne bɛ de dɛ sisi nneɛma didi anɔ nya aduane ama no a wɔnyɛ ho adeɛ sɔrɔ bi kakyɛ sɛ ngyi na sɔrɔ fi hɔ sɛ ɔdɔ ɔno respect wo a kakyɛ sɛ ɔna mi hu abusuafoɔ at least maame nso ne di ɛma wɔ abusuafoɔ sɛ wɔn kyim wɔ hɔ ɛhwɛ wo ɛma wo de bibi wɔ duro ɛno nko akora ma ɛyɛ plus ma wo ɛyɛ nimonyam hyɛ ɛde ma wo sɛ at least me nso ma kora me ho ama efie bɛrima ba bɛsrɛ me awareɛ ɛfiri fie. Ɛno yɛ kyɛn sɛ wobɛgyegya da bɛrima nkyɛn na kwasia styles a moyi yɛ gu na woto hwehwɛm anadwo no so ne anadwo na woto hwɛ sɛ awɔ de wura awɔ awɔ no asate ba ma kɔhwɛ nkɔla yi amane a yɛ bra wɔ dɛm adɛn asɛm bi mu ba. Wo maame kɔ ɔdo kɔ sukuu wo maame kɔ saa sɛ wɔnyi ma papa anadwo ha wo maame yi saa sɛ na de biara na mo bra anadwo saa wo yɛ no ɔde si ma ɛna breaking heart ma ma wu ma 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 kɔ ba papa broken heart akyi mi o papa broken heart akyi mi o nam sɛ adɛn ɔsɛ bi a ɔsɛ nsuo mɛbɔ ɛgya mi mɛbɔ ɛgya nam sɛ ɛnam sɛ nsuo tra mi bi wa hyɛ mi bɔ ɛgya wa ahama ba bi wa hyɛ mi maame hyɛ ho de hyɛ ho de na ɔbɔ ɛgya wa ne saa bɛ ne wu o de saa wu yɛ ho adeɛ kyɛ kɔ kɔ wu bɔ ɛgya du kɔ mu ɔ ma yɛ ɛyɛ ma ne nsua ne nsua deɛ ne nya saa sɛ bankyere bankyere ma hɛ bi a mɛ ka mɛ sɛ na mɛ kura mɛ ki profound statement bi sɛ ɔbaa bi wɔ hɔ odu stage bi a wawareɛ ɛdɛn. Odu stage bi a wawareɛ ɛdɛn. But bɛrima na 100 years kɔnɔ bɛrima sɛ ɔbɛ ware ɔbɛ nya baa so sani ma ɔnyina o. Prostrate ní ɛdi ɛyi. Ahyɛ no bɛrima ɔsan na ɔbɛda ɔbɛnya yere. So sani ma ɔnyina sɛ yɛ sua bi. Akɔkora bi a wɔware young girl 35 years, 19 years man aware young 35 years lady. Oh, but yɛ yɛ nsua de nti yɛ nsua wɔ nyɛ mu adeɛ ɛnti ɛkɔtena awadeɛ no ase baabi a meka me sɛ sɛ obi yɛ nyansafoɔ a nkɔkɔ mpena twe mu a mpena wɔ wɔkɔtwe kɛkɛ ba na adane awareɛ kɔ fie wura kɔtumi fi kɔ wode ma abɛ fie ha na wei a wode ne baayɛ deɛ kyɛ sɛ ɛmo no nsi mpo no wohwehwɛ adwaeɛ hɔ ɛmo no nsi mpo no wɔyɛ sɛ de kwaku maa na wode ɔmba nya sɛ wopɛ ba wade aka ware wei ɛnso nka mpena na wɔbɛtwe ho ba nyansa nti wɔnya awareɛ but wɔn sɛ because ɛsɛ yɛn nsuo di nti no yɛn adwene yɛ sɛ yɛnya 50 years kɔ a yɛbɛkɔ yɛbɛnya bɛrima ama awareɛ wate wo na ade bɛma o wɛrɛ mi mpɛ masa wɛrɛ mi mpɛ ɔn yɛn adwene yɛ sɛ yɛnya 50 years kɔ yɛbɛtumi anya awareɛ but ɛnte saa. Disadvantages ɛna maa de bi ameka mmaa ɛne mmarima, the more na bɛrima ɛnyin no na ɔwɔ the chances of getting married, the more na bɛrima ɛnyin no na but ɔsadeɛ a the chances of getting married ɛwɔ fam. No woman bi a ɔyɛ responsible anasɛ ɛna obi hyɛ akwadaa a wɔnya 18 20 years ase never no sɛ ɔkɔsi nipa koro hun sɛ ɔpɛrɛ di atam. But the more na bɛrima ɛnyin 25 30 35 ɛkɔ no na the chances of getting married ɛkɔ soro. But on the man side no, ɔbaa no sɔ from 20 20 ɛɛba no, ɔno nso chances of awareɛ ɛyɛ more, but ɔnyi kɔ n'anim no na the chances of awareɛ ɛɛba fam. So there is difference between mmaa ɛne mmarima. Eti sɛ wo wo bɔ bra sɛ ɔbaa, let all these things guide you. adwene wei nyinaa na ɔkɔtena awareɛ ase na sɛ bɛrima no ɛyɛ a extend wo days a na w'ani na hɔ. Yɛadwene hɔ sɛ sɛ deɛ adwene ayɛ kɔtekɛseɛ. Adeɛ no mu nkwaseɛ nuo. Sɛ deɛ ɔmo dwene kɔtekɛseɛ. No. Ɛna otumi gye me yie na wotumi gye na mu adu na mu adu. Saa nneɛma wei gyimi adwene kyɛ sɛ nneɛma a ɛmfa mpu. Adeɛ yɛ deda akyi bɛba no ɔmo nfa ho. Ɔmo nfa ma. But adeɛ yɛ bɛ kun wɔn no ɛna ɛyɛ problem. Ɛne yɛ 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 mo mo bra Burkina ɛna ɔmo atɔ 25 years wɔ ahene ɛna ɔmo atɔ ɔ you see yɛ mo yɛ adwene yɛ adwuma na mɛ se mɛ se kɛne bi bɛrima bi wɔ bɛba bɛ sɛ ɔba pɛ ɔntwa ntorɔ. Obetwa Yɛsɛ ɛyɛ lie. Lie no kora yɛ ntorɔ. Yɛsɛ ɛyɛ lie. Yɛkɔyɛ ne lie. Ɛyɛ ntorɔ. Fa biribi nkɔ tu ne tirim. Ɔsɛ sɛ esu bɛ kɛsɛ deɛ ɔka kyerɛ mu deɛ deɛ ɔka kyerɛ wo na ɔnso di n'akyi wohu ne saa. Ɔba no ɔsɛ ne ɔfa ɛne ɛ ɛ ɛ despite a na ɔne ne tena na ho sɛ ne ne ɔfa no despite a mba. Ɛdeɛ na ɛwɔ sɛ ɔyɛ. Twɛ ho. But wei deɛ ɔbɛsa atena hɔ ama bɛrima no abɛkulu no oh na na nka yɛ mo ɔfa no no na nka yɛ mo ɔfa no na ɛde mo si abusua nim ɔda sɛ ɛna mo tete yɛ nti wo deɛ yɛ yɛ ne forget it owi a ɔsɛ deɛ ɔka kyerɛ me no ɛti wɔn adwene mu deɛ ɔno ɔno adwene na aka nti nso adwene na ɔyɛ dɛ deɛ adwuma na nso adwene yɛ nti maa mo deɛ mo sɛ ɛnɛ mi yɛ public announcement sɛ bɛrima ɛfa wo yɛ de ti mpira na yɛtwe akyɛ kora one year wɔhwɛ. 2 years wohwɛ ma 3 years sɛ ɔne wo nka serious matter about awareɛ sɛ ne kɔhu fiefo a twɛn ho anyɛ saa wo daakye wobɛba me yɛne wobɛkyerɛ aka so. Wobɛsa aba mu biom. Ɔse good afternoon Uncle sɛ until women see how valuable they are, men will continue to use and dump them. Okay, ɔse um, kɔpem sɛ mmaa ɛbɛhunu bo a wɔn ɛsom bo no, mmarima bɛkɔ so a ayi so wɔn. Ne ma da yɛ sɛ yɛ nyame bɔ yɛ saa ne nyame bɔ mɛma. Use and dump, use and dump, use and dump. Saa ne nyame bɔ mɛma. Mese ɛnɛ asɛm yi sɛ mmaa bi ne mmarima bi ɛfa mu aba nka ɛfiri awia yi kɔ yi nka relationships ne awareɛ bebree nka nnipa bɛfa mu adwene ama nsesaeɛ aba kyerɛ sɛ ma ɛmɛ deɛ ayɛ wɔn adwene sɛ wɔ ɛhɔ no a wɔanya akɔ wura no sɛ bɛyɛ yi o sɛ nyɛ yi o waka waka ne sɔfo panyin bi hyira awareɛ so ɛwɔ adi no wɔka kyerɛ ɔbaa no sɛ awuraba bɛrima no a wode ne kɔ fie no wode ne kɔduru fie na wo nso wɔdi mmoa sɛ mɛbɛha wo kra a ɛbɛha wo nipadua no a me ɔbɔ ne di mesi gyaa no awareɛ ɔka no asɔre dɛm na nkurɔfoɔ yɛn ɛna baabulu sɛ yɛkyɛ awale gya yɛ ɛna baabulu sɛ yɛyɛ yɛyɛ atwom yɛnyɛ atwom yɛnyɛ atwom bɛrima no wo ne ne hyɛ aseɛ no baabi a ɛhɛ de kɔ no na sɔfo ka sɛ 2 years 3 years menyi ndi sɛ nka nipa bɛ hyɛ ase nipa ware o aboro one year. ɔkɛ na 2, 3 years wɔ sɛ ɔyɛ dɛ. ɛbɛn sɛ sɛ aboro one year na wate hɔ na wa nkankankanka saa aburokyire tantan na aba abɛfra na wate hɔ na me fiancé me fiancé wɔde fiancé saa ne yɛafia no ne yɛsi no ɛno ano no mewɔ asɔre da ho awia nkura bɛ awia ma pɔn sista bi te hɔ te nsuo mebɛn no a Adɛn me wura ba? Ayi, ayi, evangelist nye biribi o. Na adeɛ bi a me kunu bi ama ɔyɛ wama ne wama ne me. Mekɔgye nneɛma no a, bɛrima kɔte. Ah, ɔde tɔe kɔte na. Wama ne no. Na mo sɛ ah, adɛn wo kunu wɔsɛ mm. ane. Wo kunu a wo ne ne teɛ wɔsɛ ane da. Yɛware yɛ first week na yɛkɔ ane mu naa na otu kwan. Ɛnoa no 12 years ni ɔmaa bi o. Sɛ me me gye wei na me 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 kɔn dɔ a na me de ahyehyɛ me ho na me sɛ saa frɛ bɛrima no ma me sisi yɛ ɛna ɔfrɛ no ɔfrɛ no aso na ɔfrɛ na me sɛ akonta wobɛyɛ me nua baa mu ade na me ni hɔ na ma tu kwan ma ba na anɔpɛ me ne na kɔgye amadeɛ bi a ɔde brɛ no na deɛ na ɔde abrɛ me nua baa no awo akonta na wokura woyɛ wɔn na me sɛ ne nua bɛrima sɔfo na me ni hɔ na ma tu kwan afei na ma bɛdua na ewia na ɔfrɛ sɛ mi nkɔgya na ɔso wama ne no yɛkɔgye yɛ a mmarima tadua ah tɔy wa na ade ade ɔnfa nyɛ dɛn akonta ɛsɛ akonta ho sɛ mmaa no deɛ ɛnkyɛ ne wɔn kyerɛ wɔn mu nti ne ho kyerɛ na ne nsa akonta nti wo wɔ mmaa deɛ da hɔ a 12 years nie wo kɔ te sɔre a wodi wura mu ah kò si sɛ ɔba bɛhyia wɔ yere ne nsa akonta sɛ woyɛ aboa saa mate. Ɛm sɛ awuraba gye ofon. Deɛ otumi ma ne fira aburokyire. Yamane no ɔkɔgye nea. Ɛm sɛ awuraba gye ofon miɛnkɔ sɛ wonim wonim wo maame wɔ ɔse ane yɛkɔɔ ne maame wɔ. Mene maame kɔdi nkoa nso enu adɛn na moku mo ba ne saa ɛdeɛ nkoa ɛnso wɔ aburokyire ɔso ɔbɛba ɔma ne no ɔma ne sika biribi ayɛ kama nam sɛ saa ɛmra wɔ ɔman no mu o aware abosome mmiɛnsa ɔba ne bɛrima da ɛnya aware mfie dumienu ne wɔ ɔmane no a deɛ ɔde ma ne ni no ɛnu wɔkyena mɛsan aba ha mɛmi ne da yɛkɔ akɔgu no ntonta mm. mama mi di akyire yɛkɔe kɔto bɛma ne hyena poma ne nkurɔfo yɛ bi yɛ ɛm sɛ kɔ obɛnya bɛma ɛdeɛ kasa nkoaa akyerɛ mu a wɔku mpena twe mu wohunu amanne wɔtetew sɛ na ada so tim ɛde asɛm nko a na ɔka kyerɛ wo na ne ka sɛ ɛnsɛ na yɛna mo ka ɛde asɛm nko a na wo waste all these years ɛnuma deɛ nhwɛ all these years over 28 years ne mpena twe 28 years na wote ho nti red flags biara wabɔ deputy IGP wɔ mpena twe mu Deputy 2IC ɛwɔ mpratwe mu wɔn no nanu yɛ ne fi dada mu arama ndi bɔ ɔno deɛ na yɛ 29 na ɛkɔ 30 mpratwe nko wo nine adɛn ɛdeɛ nko a nti deɛ n'ani hunu yɛ hunu yɛ hunu yɛ hunu yɛ no ɛsɛ ate n'ani so bɛrima bi adi n'ani nenam. Nti twɛn no mu dada baako mo yɛ biribi baako na nka ɔman no koraa mmra ka baabi aduru koraa na mmara no gye tum sɛ mo yɛ awarefo biribi asi pɛ court bɛgyina akyiri but ɛbɛduru ɔno bɛhu sɛ mmarima no afa kwan bi so manyɛ ne ho adeɛ ɛnso all these 28 years Maa mi bisa sɛ 28 years ɔne Samson tena yi. Mm-hmm. Ɛyi ama Samson fi ama sister yi ankɔ. Ah. Wankɔ ankɔyɛ biribi aka ma. Sister abusuafo ani n'akyi. Ɛyi ama Samson fie ɛma baa yi ɛnfa ne nkurɔfoɔ nkɔ. Samson nso ntumi nkɔ fie ɛyie. Yɛkɔɛ na ɔyɛ ne ntoatoa na ɛna gye sɛ court ɛna police aka kyerɛ sɛ ma brother wonim wonim mmara wɔ woyɛ teacher ni woyɛ headmaster wonim mmara wɔ Ghana ho court bɔ mmɔden ne kɔ bɔ mmɔden ne kɔ 28 years 29 wɔn wo si ɔbaa tae wɔsan no wɔakɔyɛ ɔbaa foforɔ ho adeɛ wode kɔ court wode kɔ court wode mu nim sɛ anka mo korɔkorɔ no aw ɛna mama mame mu sɛ mmaa sɛ enti ti a wote hɔ saa no a wo waste wo time na sɔfo ɛyɛ analysis bi wonyini no wohu sɛ woba fam Aberanteɛ na wɔfira mmurokyerɛ aba na wɔde n'ano abɛto so na wɔde ɔte ano na na wɔn waste wo nti wonim sɛ wɔn ahoɔfa so te wo nufoɔ no gu woto no ɛsam ah. wonyina sɛ fɛs no deɛ wo na sɛ foforɔ ba Asante kasa bi se aboa no ne ho anka adwaa mu a wɔnyane fa ahodie sɛ aboa no ho anka adwaa mu a nana wote ase aboa no ne ho anka adwaa mu a onyane fa ho di asɛm anto hɔ a aboa no ne ho anka adwa mu mm. fɛs na ne su mm. afidie yi no ma anoma bi wɔ afidie no yi no sɛ wɔbɛtwe ama afidie wura aba mm, ɛneɛ nka ɔne afidie no bɛwu pipiripipiri ɔbɛ present wo nkɔ no anomaa no kɔ ba na ne ntakra aka afidie ni Mpratwe bi aduru baabi a bɔ mmɔden sɛ wo ho bɛka adwam na wakɔ wakɔnya afa ahodi na mi kuro no awesi mi time na mi kuro hwan na bɛpɛ mi ɛna pɛ aboa kyekyedeɛ kura wɔ ne dɔfo o aboa kyekyedeɛ ɔwɔ ne dɔfo o ɛna ne time na mo wesi saa wɔ mo awie ss ɛna wahwɛ no a waboa no afuom ma yɛkɔ enya o repeat afuom dwuma ɔde ma yɛ afɛ du bɛn kɔ na ɔkakuleti ɔsi bɛɛde sika nyina ɔbɛgye. Ɔsi maama sekan anka wɔn nsɛm. Yaw no bɛɛde sika do ɔde ma do nyɛ sɛ bɛɛde nam sɛ neɛ kɔ sese mfie dodoɔ ne bɛɛde no ne ɔmpɛ sika no ɔmfa ntua dansa ɔbɛka sɛ bosome biara no wɔte afe biara wɔte adeɛ no a ɛyɛ nkosi dabɛ ntu sese mɛgye wo sei Nti woayɛ saa bɛɛde adwuma wei nyinaa wo woanhwɛ wo ho bi woanketa fa wo ho bi ase mi na sɛ mahyɛ aseɛ ka kyerɛ mmarima ne mma bɛrima yi wohwɛ wo yere hwɛ wo mma hwɛ wo ho bi maame wo brɛ hwɛ wo kunu hwɛ wo ho bi ahomakye wo te abɔbɔ yɛ aso ah. wo kɔ ba ntoma papa wobɛfira no ayisa kwasi adapɛ Isa kwasi ada pɛ o. Wo kɔ no bɛrima no te da ne ase. Wo kɔ no wɔnenam ha wɔyɛ hyɛ wo ho bi ma wo nipadua no biribi. Because ahoɔden no nyinaa sɛ nipadua no nni ahoɔden a wo kra a wɔte mu ntumi nyɛ adwuma wo honhom a ɔte mu nyɛ adwuma sɛ nipadua nni ahoɔden enti woanni aduane pa no bi woan na ne nyinaa wo kunu ma bɛmɛ ɛna me deɛ me kunu deɛ wɔmpɛ nkwan adeɛ akye so ɛna me kunu deɛ sista bi aware bi kɔ no da bi a mekɔ akɔsrɛ no nkwan foforɔ bɛrima mpa deɛ adeɛ akye so nkwan nnura deɛ mbɛtu yɛ wayie ee sɔfo me kunu deɛ nkwan adeɛ akye so wɔnni o bɛrima nso nfa hwee ma o menim sɛ sista no bɔ ne ho mmɔden paa mu a ne kɔba di dwa yɛ kɔ teɛ yɛ sɛ ne nyina still bɛrima no sɛ di n'ani upon slavery work a me sista yi yɛ nyina o na naano ɛte n'ani so wɔ sɛ mɛma ne ho aka adwa mu na pepere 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 sam ɛnɛ kɔyɛ bɛrima no mɔborɔ Ɔbaa ma ne nti w'ani so. Ah. Sister yi nso ayɛ yie se tam ɛnɛ nkɔla ɔno ma wunye nkɔla nyina gyina yie kɔ aburokyire ɛna dɛn wɔn bɛsia mo mo maame kyɛ sɛ ɛ sɛ sɛ wɔnsoro sɛ wobɛtu afiri wo comfortable zone ɛhɔ na wadwene sɛ woyɛ comfortable de yɛ di w'ani wonyi wotete hwɛ de ne nipadua yɛ ayɛ o ɛne sɛ mekɔ yɛ mekari wɔn mu mmienu no sɛ mesi sɛ ntira kɔ 29 years wɔyi nso a engine koraa yɛ wɔ 40 wɔ 40 nso condemn yɛnhyɛ rings yɛnyɛ hwee bio saa no tia so ɔtoɔ mu sie yɛ buru so aho sɛ wɔtia wo so buru ɛna sɛ wakɔnya standard na ɔno nso gyina so na kamakama ɔne ne kɔ nti adeɛ no a wo waste time wɔ ho no ka ehu sɛ ɛmmoa wo mm-hmm. sometimes tie the other side of the coin tie ɛni bi kasa kyerɛ ɔbɛn but wonte asɛ wɔ ahomɔborɔ ama mm. asɛ woyɛ ɛno ne na ɛsɛ sɛ ewiewie nkurɔfoɔ bebree no mm. ama mɛma bebree abɔ fam. yɛ sɛ nima koraa deɛ tu na ebi koraa na bɛrima no ɛyi ɔsi bayerɛ na ɔmo kotu ɔmo kɔtɔn bɛrima no ema ɔbi a ɔsi fa hwɛ nkɔdaa no ɔdɔ bɛrima no yɛ sei ɔma ɔbi ɔsi fa hwɛ nkɔdaa no. Ne to the sense wɔnyɛ sika se yɛ kɔyɛ wo ho adeɛ wɔsi ma kɔgye akwankyerɛ nti yɛn fa nkɔhwɛ wei yare ansa what do you mean. Ɛno koraa yɛ deɛ di nkan ɛni ma ɔyɛ mistakes but. Bebree ɛnfa no boro so dodo ɛnna ɔsɛ kó ɔba abɛyɛ wɔn ho adeɛ bi deɛ ɛtɔ so mmienu deɛ ɛtɔ so mmienu woka kyerɛ ne sɛ sika no a wɔde bɛyɛ ho adeɛ no ɛnso. Wone na wo awie moatena for over 20 years. Kyɛnsia yɛ didi bɛ didi bɛ didi bɛ didi afei deɛ bɛyɛ ne deɛ yi. Sɛ sika no awɔ ba baako ne. Wagye ne nkurɔfoɔ agye. Yɛde ayɛ ne ho adeɛ. Nti adɛn. Ɛdeɛ no wɔ ha sa. Ɛdeɛ nko a yɛapagyapagya nneɛma hu nti deɛ sɛ sɛ kurom hɔ no asɛ wɔyɛ twɔmpea ɔno kurom hɔ no asɛ wɔyɛ twɔmpea nti no ɛsɛ sɛ biribi a wɔbɛyɛ biara no awari dada wei watwe mpena yi nso adeɛ ase kakra bi wosi sika no ɛntumi ntotɔ nneɛma ɛna ɔbɔ no kakraka ebi agye ɛna ɔte ase a ɔne ne kɔkɔ no ɛni ma yɛ fomso bebree ba woka ɔmpɛ sɛ ɔnyɛ ne fomso ntum ne nyinaa ka ho nti mi deɛ deɛ mi ka sɛ nkuo kyerɛkyerɛkyerɛ na yɛ dɛ na woyɛ wawo awie wawo awie awareɛ no nyɛ wɛden deɛ wɔsi ɛma maa ne hunu sɛ awareɛ no nyɛ wɛden no maame ɛyɛ asɔfoɔ ɛyɛ asɔfoɔ awadeɛ no wɛden no nyɛ awadeɛ ɛyɛ asɔfoɔ saa nkyɛkyerɛ fɔn baabi efiri ba ɛyɛ nkɔrɛte nneɛma nkyɛn sɛ yɛn fi yɛ dwa tiri nyinaa yɛyɛ a na ka da hɔ yɛyɛ a na ka da hɔ na wɛden ɛna wɛden Yesu na yɛdi n'akyi no, wɔbie no ɔhyia na wareɛ. Ɔyɛ wedding. Wɔbie no a ɔbɛhyia na wareɛ. Bible no kora ɔse deɛ. Yɛ invite no na ɔkɔkɔ ne niyɛ. Ɛna nsa na ɔyɛ ne kyɛn na ɔkɔɔ ne bɛn. Yɛ yɛ biribiara gye sɛ wedding gye ɛno wanyɛ wedding a wonware. Wɔn adeɛ wɔ fie. Ɔsɔre fo na ɛsɛ sɛ da. Ɔho maame ne wɔ agya. Ɔsɛ ɔho maame ne wɔ agya. Wedding bɛ si mu sɛ. Wɔne bɛrima yɛ atra bɛsɛ mfie mmienu. Wawe mu awie. Ne yɛ de veil agu yɛ ni. Yɛ de akɔgyina sɛ de holy matrimony. Sɛ holy matrimony. Holy matrimony. Ayi ni si bi hɔ. Ti na yɛ na bɛ yi. Ɛno mɛ. Mo bɛ bɔ ayɛ nfa yɛ fɛ gyina ne dɛ. Yɛ sɛ mi kɔ fie. Tie nanu yɛ pesa ni bishop a wayɛ n'adwuma awie. Professor Emmanuel Asante ɛna wɔka sɛ ade na yàrá mo de abɛgyina sɔɔ dɛm ma yɛ holy matrimony ɛno yɛ yie na ɛno ɔpɛgya kakra ɔpɛgya kakra ade nso wadi adi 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 aha na ɔbɛyɛ sɛ deɛ asɛ wonim ne kɔyɛ traditional one na yɛ wasi mpanyinfoɔ taa wɔ asɔ dɛm hɔ yɛ ayeforɔ no kura nu dɛm hɔ no ayeforɔ no nu dɛm hɔ no hwɛ taa mo mu wasi ɔnyɛ nneɛma fo ɔyɛ make up wɔyɛ wusu yɛ di wadi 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 make up bɛɛ bi o ɛnimu dada yi. Yɛsrɛ mo, ɛyɛ adesua ne yɛsua ne nɛ. Yɛato anima for 29 years, wɔwasi time, yɛakɔyɛ ɔbaa foforɔ ho adeɛ. Afei na w'ani abere. Papa sɛ yɛka sɛ yɛ unveili biribi a, yɛma wɔn nte aseɛ. Ɛyɛ adeɛ a. Ɛyɛ adeɛ a. Yɛ unveili biribi, adeɛ a ɛyɛ mmono. Na obiara nnim. Obiara nnim. Da. Yɛkɔ dan na die mu. Yɛafrɛ mpanimfoɔ, yɛafrɛ. Afei na woyi saa adeɛ na wotumi sɛ. Yɛ kɔ unveili. Afei na obiara bɛhu ade bi a ɛhyɛ mu. Ɛno ne veil. Ɛna Jacob yɛde yɛɛ no no, ɔkɔɔ fie ne yɛde ɔbaa yi baeɛ. Ɛno koraa no kyerɛ nso ɔne ne da wiei ansa na anɔpa obie n'ani. So ahu ɛno ne ɔmfɛ yi. Na wadi yɛdi wadi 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 wadi. Nufoɔ yi wɔmia no pii pɔɔ pii pɔɔ sɛ yogurt abɛn. Yogurt abɛn yɛmia nufoɔ yi aa. Maame bi sɛ adeɛ yɛ me yɛ nso wɔka nufoɔ mmienu bɔ mu ne wɔnum yɛ. Mehuru bi da. Yɛaka mmienu abɔ mu anim. Wode akɔ gya nyame anim sɛ holy matrimony. Matrimony. Are you deceiving God? Ɛna na ti ɛdu ɛnu yɛ bɛ yi yɛ bɛ. Enti ɛnu nti wɔduru fie abosome nan no ɔnyim. Yɛ wɔ akɔfo bi so ɔmo kɔ calculator wɔ asɔrɔ dɛm wo. Wɔn ba na na nkɔ o calculator kura. So mu ɛyɛ dɛn a adɛn na yɛ dada yɛn ho sa. Yɛbɛsra mu. Ɛnyɛ awareɛ ne wedding o. Awareɛ ne sɛ me ne wo ahyia yɛakɔ fie ɛna ne agya ahyia abusua kakraa bi yɛayɛ wo ho adeɛ deɛ agya bɛgyeɛ deɛ na bɛgyeɛ deɛ nkonta bɛgyeɛ that is the bible. Yɛwie asɔre no na ɛde mmara aba sɛ sɛ wobɛyɛ leader me Methodist mu wobɛyɛ leader yɛbɛsa na ɛbɛyɛ asɔre panyin no gye sɛ paper bɛm. That is the law of the Methodist Church. Saa na menim fa Methodist so. Menim ada asɔre aka. Wobɛyɛ leader nko ade a, ɛno deɛ gye sɛ wohyira so. Under cap 127. Fine. Na ɛhe fa bio ɛne yɛde yɛde aware nhyira soɔ ɛtete ɛtete nkurɔfoɔ sa na wokunu mprenu wa make attempt attempt twice ne nyina wabɔ agu Ah, na deɛ wobɛki ata wo so abɔ agu na deɛ ɔpɛ so me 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 nipa ɛna ana to so ɔbɔ ɔno mu ɔbaa nfa nhyɛ wo kura wo kunu mpɛ wa nfa nhyɛ wo kura ebi ana nsu ba anyɛ bi ana nkwa anyɛ dɛ tie bɛsrɛ mmaa mo tie awia yi mo nsua deɛ nnɛ sɛ bɛrima na mene ne toɔ no matere mfie mmienu mfie mmiɛnsa mekɔbɔ ɛho ade yɛ so a ne wadwa mepaakyɛw pake wo nneɛma no kɔ na ɛnka akyiri mɛntena wo ma ne nsu aa ma akyi egu wo korakora no afei adwendwene koraa bɛsa atɔ wo so ah, ma wayɛ basaa mo wohu na wawa danfo mm. na ɔno ne kɔ no akɔyɛ no ho adeɛ ah. wohu na kyɛ sɛ na ayɛ bi twe wo ho saa bere yɛ a mm. put value on yourself hu sɛ wo ɔnka ho a you can move mm. you can make it ne kɔkɔ bɔ bra na onyame a Ɔhyira Hagar mfikyire no, ɔnenam na ɔhyira nkurɔfoɔ. Medase. Ahoma no so ayɛ hye papaapa enti mo deɛ monhwɛ yɛbɛfa phone calls no yɛwie de update no aba abɛto so na kyerɛ sɛ yɛwie a ne yɛgyina so afa phone calls na ɛm ansa na Ann bɛkasa no obi de message bi aba menkan na Ann kasa wie a na afei yɛayi n'ano na badwafoɔ adwene ho paa ɔse eh, ma eh, good afternoon God bless you and your team. Ma this is very serious hmm but please I want to ask something ɔse please if you want to get married and the woman eh the woman family especially her mother is not accepting the marriage please what can I do um and and please even not the mother alone some of the family too is that by force to marry her again ɔse ɔkɔ akɔ ware ɔbaa na ɔbaa ne maame asɔre agyina sɛ awareɛ no mempene so and ɛnyɛ ɔbaa ne maame nko maame no abusuafoɔ bi nso taa akyire sɛ wɔn mma ne nware ɔbaa no dabiara da ɛyɛ force Sɛ kyenkyen a wɔnkɔ so na wɔnkɔ ware ɔbaa no anaa? Wabisa. Ɛ ah fa comment bra na yɛyi a. Yɛyi ano. Yɛyi ano ama no. Mama, me se society naa nso ka ho bi o, na ama mmaa no ayɛ sei o. Firi sɛ mmaa, wohu sɛ sɛdeɛ papa si kyerɛ mu no, mmaa duru some time bi a yɛhu ne sɛ awareɛ no mmaeɛ a, yɛaka akyi. Because wahu sɛ ne nnamfoɔ a ɔne wɔn sii so nyinaa awareware, ɔno nkɔɔ bi nti no, Ɛneɛ sɛ bɛɛma no ba na sɛ mfie miɛnsa mfie nan koraa ɔnwaree no a ɔyɛ okay because at least yɛhu sɛ ɔne obi te. Ɛyɛ ɛyɛ bi fɛ saa o because sɛ ɔba ɔba ne nam hɔ a ɔnya obi a sɛ ebi a ɔnkɔ obi a na ɔne obi nte no yɛhu ne sɛ ebi koraa wokora wo suban nyɛ saa na society no hu no wo suban nyɛ nti na ebi koraa ɔnya bɛɛma ntena ho nti ɛna sɛ wanya obi na ɔne nnɛte na ɔnyɛɛ ne ho adeɛ koraa sɛ area mu ɔyɛ sɛ oh ne boy ne ne kunu nie nti ɛda ne tiri mu sɛ ne kunu no no. Ɛno ne yɛ nnɛ yɛ o. Ɛno ne yɛ nnɛ yɛ a mmarima yi mfa yɛn nyɛ hwee no o. Because wanya ne fofoofo. Ɔno ɔba yɛ sɛ watu abɛtena ne so. Ɔno wo wo ebi a meka sɛ wonyɛ adwuma biara nti wanya abɛtena ne so deɛ ɔno na ɛkɔba nti ɔba a na wabɛbom baako, mmienu, mmiɛnsa na wo nso woda hɔ na woregye. Nti ɔno no deɛ ɔde ɔpɛ biara na ɔde wo bɛyɛ. Ɛna wo nso so woyɛ w'adwene sɛ wobɛboa no kakraa bi nso a, wɔn nso so no, seesei wɔn deɛ ne sɛ, wohu sɛ da na meka kyerɛ wo, yɛyɛ yɛn adwene sɛ yɛfa wo a ne yɛbusa, share the link, ne yɛbusa, because wɔn no, ah oh, seesei deɛ wɔn nso deɛ no no, sɛ yɛn mma ma yɛn nkoa yɛ sika mma mmɛdi, nti wo nso so no, wokɔ a na wo nso aba. Na na sister Akua na woka asɛm, na no na meka kyerɛ wo sɛ, wohu sɛ wowɔ awareɛ mu, Na awareɛ no nkɔ yie a, yɛ ahwɛ sɛdeɛ wo life si teɛ, wo dressing si teɛ, wo skin si teɛ, wo nipadua no ara koraa si teɛ. But the moment a wobɛfiri awareɛ no a ɛmma wo peace of mind no, ɛyɛ ahwɛ deɛ wo nneɛma yɛ. Kama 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 kama. Adansedie bebree wɔ hɔ o. Ɛyɛ ɛ nneɛma bebree. But yɛama no ahu sɛ as a society no woyɛ ɔbaa na sɛ awaregyaeɛ ba a ɛna ɛ ɛna na ayɛ dɛn ɛna ɛna adɛn na wagyae awareɛ. Enti sɛ yɛku no koraa a na ɔte ho. Me na menkɔgyae ne ɛkɔka sɛ, Ae, ɛna meyɛ ɔbaa bonsam, ɔbaa adwamanfoɔ, ɛna seiseiseisei. Enti ɛna ɛdeɛ, sɛdeɛ ɛteɛ biara, ɛna me mma no nti, ɛna me, mesuro deɛ nkurɔfoɔ bɛka nti, ɛna mempɛ sɛ yɛbɛka sɛ menyɛ, nti na mete hɔ. Mepa kyɛw, wo, ɛ, so wahu? Me deɛ, me, afotuo a da biara meka ne sɛ, obiara nni hɔnom a mama ɔte aware pa ase a ɛwoɔ nso gu n'ano a, ɔbɛyi n'ano ato nkyɛn. Never. Ɔbaa biara nni hɔ. Ɛyɛ a na ɛnyɛ mmaa no bi pɛ sɛ wɔbɛfiri awareɛ mu o. Na sɛ wote awareɛ mu a wonnya peace of mind. Every single time yɛde ebia wo past bi a woakɔka akyerɛ barima no de redwaa w'aso mu a, mama woaa biribiara koraa nka nkyerɛ wo sɛ firi saa awareɛ no mu because wonnya peace. But the moment a wobɛfiri mu a wobɛnya that peace of mind na wode biribi bɛsi w'ani so sɛ wobɛyɛ focus, woreyɛ w'adwuma bi a worehwɛ so sɛ woreyɛ w'adwuma bi, sɛ mpo wo ne no wɔ mma mpo no a, wo deɛ monyɛ co-parenting. Wohwɛ wo deɛ ɔno nso so ɔbɛtumi ahwɛ no ɔntumi a ɛnfa ɛ ɛ yi w'adwene koraa firi bɛrima no so that moment na wabɛyɛ saa no mama asomdwoeɛ bi ne nhyira bi a Nyame koraa de bɛma wobɛdwene ho a wonte aseɛ but wohu sɛ ɛma no bi ama no akɔyɛ sɛ without men they can't live bɛrima nni wɔn abrabɔ mu a wɔn ntumi enti sɛ ɛnyɛ o ɛyɛ o ɛwɔ sɛ ɔtena ho adeɛ no nyɛ na ɛku no koraa ɔsɛ hmm ma mentena hɔ saa yɛsɛ adeɛ yɛsɛ baabiara nea baabiara nyɛ ɛna the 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 satan you know wonya aware pa the satan is the, the devil you know is better than an angel you do not me de mpahyɛ angel kora mpɛ sɛ mekɔhwɛ no ma menkɔ na menkɔ try no nso hwɛ mama me se deɛ ɛbɛ du na ɛnyɛ du megyae du akɔfɛ du ɛyɛ simple Because sɛ woanhwɛ yie a, woanhwɛ yie a mama, hɛ ayi maame a ɔto nnwom wɔ Nigeria yi a, wɔ ɛ ɛyɛ a na me werɛ fi ne din mpo, Osinachi sɛ hwɛ awarefo a na ɔte ho, awarefo a na ɔte ho, ɛnso maame yi to nnwom a hwɛ ngosra a ɛwɔ ne soɔ, ɛnso awarefo ɛne sɛ wɔntumi nka nti wakɔ ama nkuweme, yɛkuweme no, ɛna ɛnɛ hɛ wohyɛ fam a wo kunu bɛrima gyimifoɔ no nso so ɛne wama ne mma ayɛ mmɔbɔ. Yɛku no, sɛ yɛku no sɛ nso ɔda so da mu o. Wote awareɛ no ase a ɛnɛ hwɛ bɛrima no nso so. Ɛnyɛ nkora no na wasɛ agya wɔn hɔ no. Nkyerɛkyerɛ bi kura ɛha yɛn. Ɛnka wowɔ wote awareɛ ase na wɔ ha. Ɛnka w'asɛm ɛnka w'asɛm nkyerɛ obiara. Ɛnka w'asɛm nkyerɛ obiara. Ne yɛ te ho na ho na bɛrima yi ku ɔbaa yi ku yɛsɛ yɛnka yɛn asɛm. Ne yɛ si ho. Ka n'asɛm a baako mmienu baa. Sometimes mama hɛ burden ni bi wɔ hɔ a ɔn. Obi kɔ hɔ obi kasa obi ho na ɔtumi yi wo deɛ ɛnka wɔn asɛm ne nyinaa ba wotumi te ho kakra kyerɛ obi afutuo bi a nipa no de bɛma wo no afei wobɛhu sɛ wɔn ankasa asɛ burden bi afiri wo so. Ne yɛ tim na ho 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 yɛ yɛn nso ɔn sɛ saa ɔmo mpɛ adwuma nso o nti sɛ ɔkɔ a onim sɛ ɔkɔm bɛde no nti ɛna ɔbɛka n'ano atum no atena ho deɛ ɔyɛ n'adwuma nso ɛyɛ ne sɛ ɔkɔ a yɛbɛka sɛ ɔni suban nti ɛna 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 ɔbɛtena ho saa daabi o maame mo yɛ deɛ yɛbɛsrɛ mo o seesei mmarima no ɔmo afa ɔmo ho adwene mo nso mo nfa mo ho adwene sɛ ɛna ɔne ne bɛtena kɔ yɛ nyansa nyansa woyɛ w'adwuma bi wosɛvi kakra bi wɔ baabi wosi wo dan bi wɔ baabi ɛma ne nhu. Ah, ɛma no nhu sɛ woreyɛ saa adeɛ no o, na ɔbɛhu koraa no nso aba abɛyɛ. Wo ne no te nyansa nyansa. Ɛda papa kan, ɔse mmaa no bebree te awareɛ ase a, wɔn asan. Mmarima no nso bebree te awareɛ ase, wɔn nso asan. But ɛyɛ adeɛ sɛ, sɛ nyansa nyansa na wɔtena no. Me ne wo mmɛka nkyɛ, mmarima no bi wɔkɔka kyerɛ no ɔbɛku wo. Enti ɛne no ntena nyansa nyansa. Anyɛ a wobɛhu sɛ da baako, pam, na na akorɔ no, ɔnim w'akyiri akwan, ɔnim baabi a wowɔ. Ɛhɔ no na wokan ne na woka sɛ wonka nkyerɛ obiara koraa deɛ ɛneɛ ɛyɛ okay because nnipa no bi ano ɛtoro woanhwɛ a na wakɔka. Nti ɔbɛhu ara sɛ vim na na akɔ no wokɔ ade wo mma kɔ. Ɛɛ sɛ ɔbɛma nkora ɔbɛhwɛ nkora no sɛ ɔhwɛ woyɛ okay nti ɛmfa ho. Exactly. Na sɛ wode wo werɛ nyinaa kɔhyɛ mmarima no mu a ɛno nti na wɔn value because biribiara wo depend wɔ ne so. Ɛɛ drugs a wɔba, ɛɛ deɛn a wɔba, gas ɔkɔfele gas, ɛyɛ a mene mɛko na ɔkɔfele gas, ɔbɛkasa saa nso ɔbɛfele. Na mfele no bɛnda. Gas ɛtumi sɛ tɔ na ɛbɔ ka mu paa. Na mi bisa sɛ na deɛ na ɛyɛ dede wɔ akyi ɔsɛ sɛ cylinder no wɔn de abɛto mu. Wobɛte akwa. Kɔnkɔ ah nti ɛsɛ ɛbɛ yɛ duru wosɛ sɛ ɔkɔba yɛ mi sɛ ah na ma deɛ na ɛwɔ sɛ nyɛ cylinder no ɔbɛkasa akasa ɛso eduru baabi a ɔbɛkɔ akɔbu. So ɔyɛ okay at least ne kunu de bi ba ɔde bi ba ba wabɔ ne ho so sɛ wammɔ ho so a oh ɛmɛɛmɛ yi yɛmfa wo nyɛ hwee nti me dɛ me ɛnyɛ sɛ ne nyinaa bɛrima deɛ ɔwɔ nkyɛn a ɛyɛ a na ɛyɛ at least ɔbaa bi ahia sometimes wote hɔnom koraa na wonni bɛrima wɔ nkyɛn a asɛ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛnhyɛ dɛ nsisi so ɛyɛ but eh, Friday na topic na yɛka no Papa na meka sɛ be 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 matured and find a matured person wonya bi a mo nneɛma kɔ smoothly nneɛma yɛ yie because mo nyinaa moanyin moanyini wɔ mo adwene mu nneɛma no kɔ kakra kakra at least wei de kakra ba na wei de kakra ba nyansa mu o na adɛ wokɔ na ayɛ wo ho agyeman oh me nko ara na mewɔ bi wo deɛ bɛrima adɛ relax na menhwɛ wo a ɔno nso bɛte ada. Ɔbɛtia da because mɛma no aba no seesei mpɛ brɛ. Enti sɛ woyɛ w'adwene sɛ ɔbɛhwɛ no deɛ ɛna ɔbɛda na wahwɛ no. But ma no nhu sɛ abrabɔ no yɛn mmienu na yɛrebɛbɔ. Enti ɛyɛ hang go hang come. Wode bi ba na me nso mede bi aba. Na me saa wedding no heh sɔfo bi ayi a metieeɛ. Ɔse ɔno ɔware ne yere ɔde 700 cedis na ɛyɛɛ ne yere ho adeɛ. Ɛno nyɛ nhyɛ. Ɛna ɔnka sɛ kyenkyen obi nkɔyɛ bi. Nipa a ɛbaeɛ ne maame ne papa, ɔbaa ne maame ne papa ɛna ɔmo kɔ san yɛ, ɔmo awie. Court marriage, ɔmo pɛ. Ɔmo pɛ na ɔwɔ o. Ɔmo kɔ sensan wie a ee. Mama, ɛnyɛ ɔmo na ɛde wedding ne baeɛ. Ɔmo na ɛde wedding ne baeɛ. Ɛnso wedding no ɔmo ɔmo yɛ ne sɛn? Ɔmo mmienu pɛ tumi. Wɔn yɛ wedding. Ɛnso so Ghanafoɔ mmaa ne bi. Ghanafoɔ mmaa ne bi. Ɔmma ɔmma na ɔde ɔde ayɛ ɛyi budget. Ɛna mama maa course nti maa course koraa mɛba ɛm sɛ ɔba koraa bɛyɛ 500 million mi de menya na na akua ɛbɛ yi menya bɛyɛ 30,000 papa ɛbɛ menya bɛyɛ 10,000 ishi bɛyɛ de oh ishi koraa de oh yusu range rover nti mɛ aha ɛyɛ ɛyɛ yɛ ma ɛyɛ yɛ ishi ishi koraa de ɔsɔ wɔ range rover bi range bi nti ɔno koraa de mehɔ ɔbɛma me bɛyɛ 100,000 na mede m'ani kɔtoto so na ɔmo ba na maa koraa de ebi a wɔ ama. Na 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 ɛba na ɔba bɛ 2000 ana mɛ bu afu adɛn na woba ma expect sɛ ɔbɛma me 30 no akɔma me 2000 so ɔho saa budget na yɛde kɔ a yɛbɛwie ne ka da hɔ ne yɛabɛkye bɛrima no akɔtum ne yɛabɛkye baa akɔtum awareɛ no mfasoɔ bɛn na ɛbaa so aberɛ nka fie deɛ wonya bɛyɛ 1000 bi a aduane nipa dodoɔ 1000 koraa dɔɔso ɔho ɛdɔɔso aha Wɔyɛ aduane kakra, nipa kakra ah ɔmo bɛ di mama na nipa dodoɔ sɛ kwan na ɛyɛ awamɔ ne ne ko ah wɔtwi na deɛ fɛ no koraa ne sɛ deɛ wo ho aso watumi ah, ayɛ na wɔatwa no wasom adwo ɛno nko na sɛ bi ɔmo aba ɛyɛ me fɛ koraa yɛ ɛyi ɔmo bɔ ɔsɛ o wɔapam ntoma ataade bi fa bra fɛs no nka dress code ɛna peach ɛna red you red ɛna dining hɔ ahwan ɛna baby pink. Ɛna baby pink ɛna baby blue ɛna sea red. Wokɔ ma me kala me nkwa mbɛba mɛtɔ bi. Na sɛ na wɔ no. Menni adagyeɛ koraa. Enti saa extra ɛka no na bridesmaid bɛɛ ɔho ɔmo ba bridesmaid bɛɛ 20 na ɛsɛ egu akyɛ wo na asa abɛfa ɔmo ka nyinaa mpaboa ne ntaade ne nneɛma o. Na mo wie na awareɛ no bɛgu a na ade akɔhyɛ hwan? Na ade because ɛba no ɛka no wɔ hɔ dada. Enti afei na mobɛtete ka. Awurade a. Woso ama apa aba. Nti ɛsɛ Ama apa aba. Baba yɛ Esa. Esa. Sɛ wɔ nneɛma yie. Nya bi sisi yɛ na ɔbɛyɛ adeɛ. Mama ɔbɛnya bi ne ho ɛfɛ ne ho ɛfɛ sɛ sɛ ɛwɔ sɛ wɔhyehyɛ wɔ nneɛma yie. Ɛwɔ sɛ ɔhyehyɛ wɔ nneɛma yie. Wei kura na ɛba ɛha. Wahu? Nti ɛma ne nyɛ ayeforɔ ne ɛyi engagement nti nti. Dada nso deɛ print ma me print bi ɔtumi. Sika asɛm bi na yɛ me yɛtwa yɛ ho. Wɔse awadeɛ no deɛ wakɔware mm. bɛrima na teɛ mm. wobɛboa na ɔbɛboa mm. hwɛ wohwɛ no no na wohwɛ wohwɛ wo ho nso hwɛ wo ho aba. Ɛyɛ me dɛ papa. Hwɛ wo ho bi. Biribi atumi si. Akyerɛ sɛ fɛ sika no hwɛ no na ɔyɛ yie ɔbɛhwɛ wo. Ɛnyɛ bi da. Wiase wɔ bi ntumi hunu nipa adwene yɛ da yɛ ti mu. Hwɛ wo ho bi. Biribi abɛtumi asi at any time. Yɛkɔ Togo ɛna mohwɛ na motie no na yɛnkɔ na yɛmfa follow up no nkurɔfoɔ frɛfrɛ front desk wɔn nso wɔn pa hwɛ wɔn pa hwɛ nyɛ easy nti yɛnkɔ yi MC Ala yɛ ready abɔ mmɔden ana ɛfa to so ɛma yɛn. Deɛ ɛbaa yi biara na nana ka. Ɛhɔ nka mɛpɛ paa sɛ ɛbɛba mu. Nti no saa menim nea ɛyɛ no. Ɛhɔ no Nana Akosua-Antwi wowɔ fa paa no ɔte akonnwa so. Meyɛ sure sɛ Nana no ɔnni torɔ. Na nka deɛ ɛbaa yi biara na nana ka. Ɛhɔ nka mɛpɛ paa sɛ ɛbɛba mu. Afei waka no baabi sɛ me madi kan de efie no akyɛ no wɔ berɛ a adansefoɔ wom. Because deɛ menim ne sɛ Asante mu ha no obi de adeɛ kyɛ wo a yɛtu so nsa. Yɛyɛ so biribi. Na anka saa afoɔ no wɔn tena ase maa yɛtuu so nsa a meme de too mu sɛ because wei mede maa no no mayɛ so krataa ma no yɛ ɔfa ne yɛ ase. Na anka saa afoɔ no nso no mahu wɔn mu na mahu wɔn mu na afei saa cashew no asɛm no a ɔreka no sɛ yi sɛ deɛ ɔreka no ɛna mekyerɛ sɛ asase no bi ɛni hɔ yɛ me dea ɛno aka so adeɛ ato sɛ wei me maame dea me me ne me maame kasa na me ne me bra kasa ansa na me ne Mma du no nyinaa kasa. Menim sɛ asase no, ɛnyɛ me dea. Deɛ ɛtɔ so no nso yɛ me maame ne nua wɔ kodoɛ so sɛdeɛ wɔka no. Nea ɛdi nkan no, ayɛ ɛdi nkan no, me maame deɛ mebaeɛ na asase no da hɔ a na obiara nnɔ na me ara mekɔdɔɔeɛ sɛ nti akyire yi sɛdeɛ wɔka no na mefaa kwan bi so sɛ mabrɛ daakye biara no menni hɔ a me yere ne me mma wɔn nyɛ bi nti nka mɛfa nyansa Maame, yɛka asɛm woadane w'ani hwɛ baabi. Nka mɛfa nyansa kwan bi so sɛdeɛ wɔreka no na makyerɛ maame no sɛ mabrɛ enti nka ɔntwa bi ma me sɛdeɛ ɛbɛyɛ a menni hɔ a me yere ne me yes nti ɛno deɛ nokorɛ baa me ne maame no kaeɛ no ɔkyerɛɛ sɛ ne ma no yɛ du ɛna mekɔhunu me bra panyin no ɛna ɔno nso tuo me sɛ maame no na asase no yɛ ne dea sɛ maame no te ase a afei mesan bɛka kyerɛ maame no a ɔse mo yɛ du nti bi sɛ ɔne wo nuanom nyinaa ɛkasa enti ɔno mehunu sɛ Akɔyɛ ɛmfa ɛmfa ɛno ara na wɔka no wɔdi kan aka na asase a ɛyɛ nnipa di dea woka wei sisi woka wei sisi mɛdɛ mɛtumi atwa bi de ama wo deɛ ɛtɔ so no nso yɛ me nua dea enti ɛna mehwɛ haa na mesɛ efie no fa ɛna meba mede sika ɛhɔ wɔgya ne mu mede sika 30 million ɛda no alasuru wɔ hɔ wowɔ fa alasuru ɔwɔ hɔ mo paa yɛntumi nkɔ hɔ a yɛbɛfrɛ no Yɛbɛfrɛ Alasuo ɛna wo woka kyerɛ wo wɔfa ne sɛ 30 million no wogye a mfasoɔ biara ni so na wogye 100 million da no wogye 100 million koraa mfasoɔ biara ni so nti memfa sika no nhwɛ me mma meka kyerɛ Alasuo sɛ ɔfa wɔfa ase no asɛm a wɔka ni o mesrɛ wo busa no yie na mene no atena menim ɔse kɔ wodeɛ 2 weeks time 2 weeks time no so no mekɔ no fie ɔse Deɛ na wɔfa ase no si ara ne sɛ mepɛ sika no ma. Enti ɔte ha, mummusa no. Enti nsɛm no bi wɔ hɔnom a, ka yɛbɛtumi paa nya berɛ apa adansefoɔ a anka ɛbɛboa. Enti wɔn deɛ sɛ wɔse tenten ne tietie nyinaa ma, ma agya. Ɛna meka sɛ cashew no issue no deɛ, metwa bi ma no ɛnyɛ yie because nyɛ me dea sɛdeɛ ɔka no, metwa bi ma no ɛnyɛ yie. Asase na ɛnyɛ wo dea. Asase no na ɛnyɛ me dea. Fine. Ha, asase no nyɛ me dea. Cashew no a ɛwɔ so no deɛ, me na meduaeɛ. Fine. Enti cashew no nso, wɔn a ɛyɛ wɔn asase no yɛ wɔn dea no sɛ menyɛ na mema wɔn bi nni. Nti me metete a, me maame no, na mapɛ bi na mede ama no. Me me kyɛfa a menya no, sɛdeɛ ɔreka no, ɔbusa no sɛ nkwadaa mmienu no a wɔwɔ efie no, me ba, mommisa ma no sɛ nkwadaa, naawɔtwe biara mema nkwadaa no sɛn? Mo deɛ mo deɛ mommisa no ma me. Naawɔtwe biara nkwadaa no mmienu no mema wɔn sɛn? Mo deɛ mommisa no ma me. Na wɔtwe bi asika sɛn na ɛba. Na wɔtwe. Mese na wɔtwe. Mema wɔn 1.5. Mema nkwadaa no 1.5. Yɛsrɛ ma ma nokorɛ no adi. Ma yɛmfrɛ tie nti me nsɛnde sika no. Me me se na wɔtwe mema nkwadaa no 1.5. Na wɔtwe. Masa masa. Meba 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 masa mietwa ne ma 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 number bi na place si. Meba. Ba sɛ 1.5 ba. Dabi ya fa masa me si asam baabi a nokora. Nokorɛ da bi ɛwɔ sɛ yɛde to. Yɛ me nim saa nti. Meba. Me nim saa ne nti no. Wɔn sɛ metena ase maa no. Na wayi ano awie. Yɛno na mebusa sɛ 1.5 no. Ɛhɔ na mekyerɛ sɛ. Fine. 140. Ɔse mehwɛ me mma. Wodeɛ meba. Mepɛ sɛ mekyerɛ mo sɛ. Mepɛ sɛ mekyerɛ mo sɛ. Meba asew mepɛ sɛ mekyerɛ mo sɛ. Tam a akwadaa no startee nursing training no, a na mekɔ bank a menya loan fast no, na ɔde kɔto obi anim. Bisa no ma me. Akwadaa no startee yɛ no 3 years ni, afei na obi. Woyɛ w'ayeforɔ na ayɛ akwadaa no saa. Meyɛ Akwadaa no kɔ a yɛmfrɛ no sɛ ɔno koraa deɛ Ɛɛ, meba, mese, tam a na, oo, adɛn na womfa asɛm no maako maako? Mese, Na ɔhwɛ. na mehwɛ, tie. Tie o, tie. Nkwadaa no, sista no, ɔbɛfrɛ sista no koraa na sista no yɛ danseni. Sista no na tumi ma wɔn mu sika. Ɛna ɔse. Ɛbɛda ne ka sɛ ɔwɔ sika o. Meba, meba, yɛno ne nyɛ w'asɛm, sɛ mekɔbɔ bosea na. Tie. Bɔna no na ogyina. Mese wo deɛ ne tenten tie kɔfa bɔna na yɛka sɛ ne wakɔfa cashew no maame deɛ na metisiw yɛ no maame no. Me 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 Ɛna ɔde maame maa yɛ no me ɛnyɛ maame wei o. me maame bɛyi. Kɔbrɛsofo no yɛ no ɔde maa yɛ no Kɔbrɛsini na bi maame yɛ ɛkyɛ no metisiw krataa. yɛ na Ɛne ɔde ɔfa metua. Ɛtua nsa 3 million ka deɛ bɛsi bɛsi. Woka kyerɛ me baa bɛma panyin sɛ sɛ ɔbɛma me bi deɛ a deɛ ɛbɛkɔ biara cashew no bɛkɔ. Wokyɛ ma me nɛ sɛ cashew da a ɔka no ɛyɛ sɛ ne maame asase no nko ara na wagya cashew a cashew biara na obi. Ei, mekaa sɛ cashew biara na Wosi obi. wɔn mɛhyɛ sɛ wo nua cashew biara Ei, ɔka agya, sɛ mo record yi. Mekaa sɛ cashew biara ni asase Wosi bi na wɔka maame deɛ no nko ara saa na aka yɛ. Ɛne wɔn mu kɔ record. Agye, ɛna me se question ne sɛ tie. Tie. Question ne sɛ agya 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 wo deɛ n'asɛm ne nyinaa tie. N'asɛm ne nyinaa ne sɛ mehwɛ me mma maame nkyerɛ wadeɛ tie maame nkyerɛ wadeɛ tie sɛ sɛ me wɔnhwɛ nkwadaa saa na aka ɛna wɔputu question sɛ ah nursing training ni ɛbɛkɔ no a that time na ɔkɔ bank a esi a na wɔnyɛ loan yes wode kɔto obi anim sɛ wɔnhwɛ ne ma Na ne hyɛ tua. Na ne ne tua nti na ne deɛ ne mu ɛmɛ. Sɛsɛ so deɛ aduru na ɛyɛ dene me me fa akwadaa no adi deɛ. Anima. Sɛsɛ wɔgye o wɔgye Anima. paadi nyinaa. Anima, me anka Wɔgye no adi kuro. paadi nyinaa wɔfrɛ Hwɛ, ne ma me anka no akwadaa kuro. no. Wo deɛ. Mɛka no Me ne ne kyɛ o Anima, me ne wo kyɛ. tie Me ne anima wo mɛba kyɛ. wo hɛ Akwadaa agya no tua akwadaa no kɔ sukuu no. Admission wotua ne yɛ 3000 wotua 2000 tie mama no nsi wotua 2000 tua 1000 nursing training wo ka no wotɔ deɛ pin wotɔ bi ɛnɛ ne nnɛ ɛno na ma sɛnde obi mede obi ka Aha, agye. ɛno na ma sɛnde ka no Tie. ɛno na ma Deɛ sɛnde ɔka ka no nokorɛ bi anim. Akwadaa Akwadaa no no fi. ba yɛmfrɛ akwadaa Mea no ba no meba wo deɛ yɛmfrɛ no nto nkyɛn Wate? nti ti meba. Ɔba wo deɛ yɛfa Sɛ me so. ne wo mmienu ba wo deɛ yɛmfrɛ no nto nkyɛn sɛ me deɛ mafa mafa sɛ nokorɛ. Sɛ me ne wo mmienu ba metua 2000 na wotua 1000 a. Na ne fa- Ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ meba agya ɛyɛ sɛ deɛ ɛyɛ sɛ deɛ me nko ara na akwadaa no wo no no. Deɛ ɔka no koraa wɔboa. Ma menkyerɛ wo. Me ne wo na bɛyɛ adwuma prɛko pɛ na ade me kɔɛ na sika no bi Ma wɔ na menkyerɛ wo. mede ayɛ Agya ma menkyerɛ wo adeɛ tie. sika no bi wɔ na mede ayɛ Akwadaa no tie. mefiri nkurɔfoɔ ne Yɛn yɛn twɛn tie tie. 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 Rural bank na me balance a megye yɛ mekam kyerɛ sɛ April yi a wɔn maa yɛ salary increment no ɛna menya sika kakra sese akora no afrɛ me 4000 emu 700 na menya 700 na menya timi nya nyaeɛ no na wokɔbɔ me charge sɛ mentuaeɛ a ɔbrɛ a first no ɛnte saa menyɛ dɛn menyɛ dɛn Ɛhɛn, yɛno nso na meka no meba yɛno nso na meka no baabi a masi dan no yes agya ɛwɔ kurom ha yi a wɔsɛ maame wei kyerɛ ɛdan korɔ no ɔkɔ kyerɛ mekam kyerɛ ɔnyɛ sɛ mente ase Wo ne baabi a ɛdan no wɔ? onim sɛ onim ankɔ nka meba onim enti yes enti ɛwɔ sɛ maame wei kyerɛ ne nyinaa nyɛ sɛ mempene da nti na mepɛ sɛ ɔsɛ sɛ kɔ nipa korɔ yɛnkɔpɛ no tie yes ɔde nsɛm ba yɛnkɔpɛ nipa korɔ Hwan a? yɛnkɔpɛ nipa korɔ ma agya wo nua kunu ɛwɔ sɛ obɛdi adanseɛ ma sɛ mɛyɛ me me nua yera ɛwɔ sɛ mefrɛ no mese agya gye sɛ wɔkyerɛ ɛnsɛm wɔka nyinaa yɛ korɔ ɛnti na mka sɛ asɛm wei ntwae agya ntwae o toa sɛ da a mofrɛ me no hwɛ wahu sɛ da a mofrɛ me no o fato nkyɛ ɛda a mofrɛ me no mekaa sɛ mekaa sɛ nka asɛm wei no gye sɛ court na nka wo biara ka no asɛm Me na metua tiri nsa 3 million. Ɛna ɔbɛdi ɔka sɛ ne maame anyi asase no. Ɛno yɛ da hɔnom me na metu tiri nsa 3 million na metu mu yɛ. Eh, nipa koro a wotu nsa no maa no. Mesi kɔ ɔfi abɛdu bɔ so ɔmo na ɔkasa Oh, me kyerɛ wɔ fi ɔde a. abɛdu wɔ aso- Mesi oh, kɔ akɔ yɛ. me wɔ fi abɛdu wɔ dɛ asɔre dɛm sisi. Ɛda no kɔ na asɛm ate sɛ so maame no ɔmo atɔ no ɛtɔ no ama ɛyɛ 10 million. Ɔmo retɔne ama no. Ɔmo kyɛ fa no ɔmo ahyɛ ɛtɔ no ama ɛyɛ Saa 10 million. adansefoɔ no nyinaa no wa provide ɛnti na me Hwan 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 hwan. Dabi asɛm deɛ yɛpɛ nokorɛ nti nipa a ɔka no ɔsɛ woka this time de nipa a ɔka asɛm no. Kɔ me nua Peter no. Na wafrɛ Peter no aba. Ɛ Peter no namba wɔ ha. Ah, Peter no namba wɔ ha ma menyi. Mɛtumi ayi Peter no. Deɛ ɛna mekyerɛ deɛ ɛno na mekyerɛ mu sɛ cashew no ɛyɛ me ara na medua m'adeɛ. Tie me ara na medua m'adeɛ me ba ma menkasa. Na ɔno na mema sukuufoɔ nkora firi ha koraa kɔbɔ kofie ma no wɔ asase no so. Ɛnokorɛ paa no wahu. Na wɔn asan adɔ ho. Bankye no, me ara na na metu gu me kaa mu de kɔmaa Georgie wasan de sika no ma no. Wɔn na ɛte hɔ no. Medɔ obi ho da anaa? Wo se, yɛ ne deɛ yɛ wo dea, tie yɛ wo dea. Dabi kasi wo na me ne wo kɔdɔ yɛ nti ma nɔ ɛ. Fine. Oh, meba, agya bɛ na meka sa no tie. Meba ma me kyerɛ wo. Yes, wa no nka tie bi. Yɛde fɛfɛ Yes. ɛyi no ate ano. Ɛno nti na. Ɛna gyina yɛ me ne wo na adɔ ho yɛbɛbɔ sika wo ɔfa wo ɔfa kua ɛyi wo de ɔte ano wɔyɛ dansini wo ɔfa no yɛ dansini yɛkɔ ahomakye nonum ɛna waba. Ɛ meba meba tie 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 ɛ meba meba meba. Yɛn na mehu sɛ tie meba yɛn na meba ɔbea adɛn na ama yɛn na meme kyerɛ sɛ tie tie yɛn na meme kyerɛ sɛ tie me no adeɛ no mentumi ɛmfa bi ma tie agya tie o deɛ meba tie yɛn no na ɔka yɛn na meme hunu sɛ mentumi ntwa asase no bi ma because wɔn sɛ me nua no koraa kɔmfɛn sɛ ɛyɛ me maa me nua bi dea no wɔnim koraa meba ma menkasa na deɛ na wokasa ɛno deɛ yɛtu tiri nsa 3 million ayi krataa wɔ hɔ wɔ krataa ma mi tiri ne wɔ fi abɛdu so na yɛ ekɔmilɛsofo no so danseɛ. Ne wɔ fi abɛdu wɔ asɔ dɛm ma ne nkɔn. Ɛna mi sɛ bɔdu ɔmo nim sanfɛ na ɔmo wɔ ɛna mi kyɛ sɛ baabi a danseni biara wɔ biara. Mi na mi ti mu yɛ mi nim san mi ti mu yi ɛna mi tu tiri nsa 3 million. Wo na tu tiri nsa wo di sika no ma ahwan. Wo nya na agye sika no. Mi mi na. Sanfɛ wɔn ankasa wɔn ni sika no. Mímí na megye sika no ɛna mede maa hwan? Ɛna mede ɛna ma hwan? Ɛna mede maa hwan? Madam Fosti wɔ ha kɔ ɛm obusa sɛ Samson adɛn na ama yɛ me blɛ sa. Madam Fosti yɛ kɔ afuom hɔ bi. Me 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 yɛ kɔ afuom ba ahomakye no num yɛ bɛpɛ keka wɔ ha na wakɔ sukuu wopɔ na mebɛ fie ma bɛyɛ fie adeɛ nyinaa wie abɛto nkora sukuu atara ma ɔma kɔ sukuu. Wo na wokɔ akora sukuu atare. Hɛ! Yɛ ni dede sɛ deɛ mo ka ne nti. Yɛkɔ yɛ follow up no ɛna yɛkɔ yɛ no ɛte sɛ papa ne fa no. Oh, okay. Ɛsuo so ɛbɛn keka nsu ɛne ɛkɔ follow up na ɛna yɛbɔ ɛde kyerɛ mu. Ma, I think sɛ hmm, story no deɛ ayere ayere paa but I think eh, afutuo a mɛtumi de ama mɛsrɛ teacher sɛ deɛ ɔba yi pɛ biara ɔnyɛ ma no na n'asom nwo no deɛ ɔpɛ biara ɔnyɛ ma no because sɛ ɔhwɛ deɛ ɔbaa no yɛ na nneɛma no bi wɔ hɔ a maa mete aseɛ nyɛ yie mm, na obi nso yɛ adeɛ a nte aseɛ nhyɛ n'anim saa yɛ ana bia na ne nan si biribi so anaasɛ ɔnim deɛ ɔreyɛ nti mi ma futuo kakra a mede bɛma eh, teacher no sɛ nokorɛ yɛ baako eh, deɛ ofiri sɛ ɔyɛ ma ɔbaa na n'akoma bɛtɔ ne yam biara no ɔnyɛ ma no na ɔn na na ɔno ara nso asom ɛnwono no anyɛ saa a ebi a meka me so ɔbaa so ɔbɛgyegye wa ɔbaa bɔnsam kyɛn bɛ ɛ ɛ nsasa bɔnsam ɔsɛ ɔbɛgyegye wa wanhwɛ yi a because nsɛm a wɔdie no nyinaa no kyɛ sɛ wotumi sɛ ɛyɛ yawdie ɔn ne yawdie no nso nni nyinasoɔ mhm. saa na mehunu no yawdie a wɔdi no wotumi sɛ ɔda so pɛ tikya nom ne adeadeɛ ɛna ɛho yawdie na broken heart nyinaa nenam mu but ne yawdie no deɛ wode hwɛ obi a wode wo ne wɔ faa kɔ sɛ mokɔka asɛm Watea wɔfa koraa ma wɔfa bi fa so wɔ baabi koraa ma ne ɔyankye yankyefoɔ na nea wode no kɔ sɛ wode no kɔ sɛ ɔnkɔɛ dɛn wode no kɔ sɛ ɔnkɔɛ dɛn na sɛ wɔfa hwɛ no dabi sɛ asɛm deɛ sɛbi o asɛm yɛde adwene na ɛtase asɛm deɛ nya bi aka nti asɛm a wodie no sɛ wɔfa ka bi ma wɔ hɔ no nyɛ yia ɔnka dɛ ɛte sɛ wɔfa ka adeɛ no amfei ba no asɛ nea wotumi tea no sɛ ka wano tom na ɛna na sɛ deɛ ɔyɛ yɛ deɛ na me wɔfa mu a wotumi ka sɛ menka ma no ntom deɛ na sɛ deɛ ɔbɛrima ɛbɔ ɔkɔ a ɔde bi asɛ ɔmu adeɛ a bɛyɛ dɛ menyini because me wɔfa kora watea me mm. ɛne sɛ bɛrima nka sɛ woteatea no deɛ a me menyini sɛ na sɛ woteatea bɛrima bɛrima bɛn na bɛtena sɛ ne yere nteatea na ɔbɛtena ne ho sɛ ɛnyɛ nti eh, I think sɛ eh, deɛ mɛtumi atu eh, teacherfoɔ ano no ɔso ɔno wɔn ayɛ headmaster nti wopa nso pɛ biribi ma no nyɛ mm. na gya no kwan yie na n'asom nwono ebi a n'asom dwono a ɔbɛma nso asom adwo mm. maa meda ase. Meda ase ɛkɛ. Marco, kakra a meka akyerɛ mmaa nyinaa ne se, sɛ wo ne barima kɔ na morekɔbɔ bra a, mma monnkɔgye asase a ɛyɛ abusua dea. Sɛ abusua asase, ɛyɛ dɛ ara a, ɛyɛ abusua dea. Mo agyapadeɛ bi a moreyɛ wɔ so biara no, ɛduru mmerɛ bi a, abusua. ɛnkyɛ mfa asaase no ɛmma wo ɔbaa no a wobaa awareɛ no, ɛfiri sɛ ɛnyɛ mo dea. Yɛbɛka sɛ yiyi wo nneɛma firi so na yɛmfa y'asaase. Nti sɛ nka mokɔgyee obi deɛ ɛna nka mogyeeɛ na yɛreka yɛm yɛnkyɛ yi a, nka ɛno ara ne sɛ wokyɛm na wo deɛ mo mogyeeɛ no ne barima no rekyɛ mu agye wo deɛ na barima no nso afa ne deɛ. But seesei yɛyɛ abusua dea. Bebrebe a wobrɛ nyinaa monkyɛm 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 yi. Yɛkyɛ ma wo a, ɛnyɛ yie. Ɛyɛ abusua asase na mokɔ dɔɔso. Nti deɛ woka nyina nya aboterɛ na mo adeɛ no ɔtete a ɔma wo sika no bi a gye. Ɛyɛ asase no nyɛ mo deɛ nti ɔntumi ne wo nkyɛm. Nti deɛ ɛbɛyɛ ara ne sɛ mo adeɛ no a ɛwɔ soɔ no ɛna modidi yɛ dɛn ɛwɔ soɔ. Nti modidi wɔ ho no deɛ ɛbɛyɛ ara ne sɛ ɔte na ɔkɔ ɔ sika firi mu ba a ɔte bi ma wo a Sɛ ɔ ɔ ɛyɛ 10,000 na ɔmo nyaeɛ na ɔma wo ɛ 3,000 asom. 40,000 a ɔde ma wo half ma wo asom. Gye wo deɛ, wo deɛ no no. Wo pere ho saa a, anhwɛ a wobɛma abusua ani aba asaase no ho. Na waka akyerɛ mo sɛ mo nneɛma a ɛwɔ so nyinaa montutu na wɔn ngye wɔn asaase. Ɛno na ɛbɛha me yɛ dɛn ɛwɔ hɔ. Nti mesrɛ wo sister, deɛ akɔduru no wama wo fie, tenam kama. Ɛhɔ no deɛ, wo ne obiara nni kyɛfa biara yɛ dɛ wɔ hɔ, na mmom baabi a moyɛɛ mfuo no wɔ hɔ no, asase no, nsɛm yɛ dɛ wɔ ho. Nti mote a, deɛ ɔde bɛma wo no, som. Seesei ɔbaa no abɛ, wabɛware awie. Barima no, ɔno na ɛte ho. Woyɛ dɛ a waware awie. Yi haw no nyinaa ne yaw no nyinaa firi wo mu, na hwɛ, wo ne no wɔ mma. Mma biribiara mma w'adwene mu, ɛduru sei a, ɛna anyansafoɔ no, deɛ yɛyɛ ka no, wɔn ntie. Ɛna barima no, fa no yɛ sei, fa no yɛ sei, fa no yɛ sei, na wagye w'ani so. Wɔnni hɔ so a, obiara nni hɔ a ɔbɛyi kaprɛ de ahwɛ wo mma no ama wo. Kae, na mmom deɛ moadidie no, monnidi asase no so, na abusua no bo amfu amma ammɛka sɛ, Monyi mo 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 nneɛma mfiri so na wɔn mfa wɔn asase because yɛtumi hunu ebi wɔ na manso sɛ ɛba yɛbɛka sɛ mobɛkunkum mo ho nti no ɛne mo mubu mo fie ne yɛnye asase na kyerɛ sɛ asɛm ayɛ dɛ aba ho kakra a sɛ ɔbɛtie deɛ a na obiara mɛka nkyerɛ no ama no ankɔyɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ biara ama nneɛma bi anyɛ nsɛm anyɛ basaa ɛwɔ hɔ nti sɛ me deɛ ɔbɛtie me deɛ a Ɔmmrɛ ne ho ase na barima no nhwɛ nkwadaa no, na nsase no nso so wɔnyɛ dɛ ɛnnidi so kamakama, na ɛnyɛ wɔn dea, ɛnyɛ wɔne ne kunu dea, abusua dea. Wo nso wonim sɛ abusua dea, baako yɛ maame dea, baako yɛ maame nua nso dea, ɛyɛ wo dea, ɛnyɛ mo dea. Nti yɛkyɛ a, ɛnyɛ yie, na monnidi so nkakrankakra kɔpem sɛ Nyame bɛhu mo mmɔbɔ. Evangelist. Maame, tiatiatiatia na Nana aka no, ɛnora deɛ ɛka kɔsii ara ne sɛ, Teacher se afei deɛ ɔkɔ na ɔne n'abusuafo akɔka and me mefa no sɛ yɛ formality. Ɔne wɔn kɔka sɛ at least ɔne obi ba ɛna abɛbrɛ ɛwɔ abusua asase so. Nti ɛyɛ den a nnipa du no yɛsɛ yɛkyɛ asase no a yɛbɛka sɛ teacher Samson deɛ ni. Nti ɔmma no nhunu ne deɛ na sɛ ne deɛ ni a wakyɛm. na deɛ ɔbɛnya no ɔde sista deɛ ama no nti ɔnkɔ nti ɛmaa no one month so ɔnkɔ no ne abusua nkɔ kasa na deɛ ɛbɛsi biara no ɔmfrɛ sɛ ba sɛ abusua pene sɛ wɔn bɛkyɛ a na wɔn de ɔno Samson deɛ ama no a wɔn aso nti na yɛ mmra na yɛ mmra mɛhwɛ na ɔkyɛ ɔkyɛ ɔna ɔno nso de mmra ba sɛ sɛ ɔkyɛ abusua pene na wɔn kyɛ na wɔn de ne deɛ ma no pɛ a. 3 bedrooms no wɔn bɛkyɛ mmienu mm, na ne deɛ no watotom ɔkaa so ɔbɛtotom a ah, na nkwadaa no nso nan ne mm, so nam sɛ sista yi nti mmarima yɛbɛ wiase yɛbɛbrɛ ma mo anaa mm, nkwadaa no nso na sɛ nkwadaa no nso wo dea. ɛnsa da no waka sɛ mo bɛkyɛ mu woso bɛpene so a mo ma kyɛ woso bɛpene ɛna wɔsɛ wate wɔwie a wɔbɛtoto ne deɛ mu. So ɔde bɛyɛ dɛn so ɔde bɛyɛ dɛn nyina ɔno ɔde bɛpɛ baabi ama ne mma atena ayi ɛne deɛ no afɛri me me mma bɛba ha ɛne ɛne deɛ bi nsi da na ɔsɛ ne deɛ mfa ho menim baabi a mede me mma ɛbɛtena ɛne sɛ mɛdwiri fa no agu na mayɛ m'ade bi deɛ mayɛ m'ade ɛno mfa ho ɛne ɛka de konko ho sa but Nnipa nteaseɛ mmaa sɛbisɛbi a yɛkɔ awareɛ no na Nana Akua ɛka. Wo kunu ka sɛ yɛmmom nsi dan nsi abusua asase so a mesrɛ wo ara ka kyerɛ ne sɛ yɛnyɛ ah, te sɛ joint account sɛ saa joint account mennim baabi a marriage counselors no kɔfa firi yɛ ɛna monsie sika mmom ma monsie mmom nnɛ nsie mmom kyena obiara fa ne deɛ to no bɔtɔm ah, wo ba. Ah, fa bi kɔto baabi a wopɛ obia nka mbom na mo nkɔfa asɛm mma ɛno wopɛ sika akɔtɔ drɔs agye sɛ moyɛ conference ansa na moakɔ akɔtɔ so ho nti yɛbɛsrɛ no saa yɛnkɔyɛ agyapadeɛ ɛwɔ abusua asase soɔ no biribiara nu ɛkyɛ sɛ wo nsa bɛka mmarima ntitua ne taade yɛ mmaa no na wadɔɔdɔɔ no ara na abusua asase na ɔne no abrɛ wɔ so owie ɔsɛ abusua dea mesrɛ woyɛ ɔbaa saa nkwasi adwuma no ma me yusu saa word no na mm. ntɔ wo tirim yie saa nkwasi adwuma no nyɛ bi da ɛnea ɛnea mo mmienu na mo nkɔfɛ bi asase no bi wɔ baabi mm. sɛ yɛ ne yɛ nkyɛn yi ne ma ho so obi na ɛde ama mo ɛna mo mmienu mo yɛ apart from sɛ abusua mm. agyapadeɛ kɔ abusua agyapadeɛ abusua agyapadeɛ ɛba sa obiara daakye nipa nyɛ senti nipa nyɛ soro abɔfo akonnwa ne baako hwan a wokɔ a wɔn na esi biribi so na nkɔba saa. na moyɛ nkabonka na baako hwɛn sɛ kukuro baako bɛkɔ akɔdi mu ɛna amama sista anima sɛ sɛ n'ani abere de ne wohwɛ ma ne ho akɔdi mu ayɛ sɛ wabrɛ ɛna obi na ɛredi nti yɛbɛsrɛ nti yɛne kyɛ kofi nso kasae sɛ nyame yɛ adom na cashew no ɔte a deɛ anima di no ɔma no bi ɛnna wontumi ntu nka sɛ ɛɛ oh, ɛyi deɛ mede ma wo no mede hwɛ nkwadaa daabi ɔno no deɛ wɔ hɔ ɛna wo ma hwɛ deɛ ɛwɔ hɔ nti yɛ kan ma biribiara ɛtɔ nam a maame nto nkra wei ma polisifoɔ ɛwɔ efiri kɔdeɛ ɛde kɔsi takyiman adrabafoɔ no ekuta sayon kaa no. Hmm. Yɛbɛsrɛ titi deɛ ɔkwan no so wɔn mu ani nkɔ driverfoɔ no wɔn mu gyina driver ni biara no wɔ five star energy drink esi ne nkyɛn a they should arrest that person. Wɔn de di awuo. Mama mímí dɛ yɛ kɔ yɛ akwanhyia mmienu na ɛto fa yɛ tiri ho kí ɛkɔ wui kí ɛkɔ wui ɛno na ɛma. kaa no kaa hɔ yɛyɛ yɛyɛ kaa sɛɛ ma yɛnya kaa wo a yɛnim sɛ wo de ɛba asomdwie mu no mama wei sa wei ho na wei sa wei ho ba ɔtena nkwa soma soma boys bi nso a yɛnni ba yɛnni yɛnni wɔn na sɛ ɛte si anim na gyimi nkoa kyɛ sɛ na yɛ kaa no tu yɛ no ara na mehunu sɛ wayi ɔnom yam sɛ kai akɔyɛ ano yɛ de drink yɛ wu mo na obi adi kan ka kyerɛ me wɔ kronom station hɔ sɛ bra aha deɛ woduru ha no ma ɛntɔ energy drink o ne sister bi na ɛtɔn wɔ ha ɛn deɛ ntɔ bi da ɔba abɛsi ɛtɔn ɛyi ɛyi ɛno nko ne boɔ nko yɛde nneɛma afrafra ma mm. drivers wɔn mo dum nko kum nipa five star energy drink a wɔn kronom ne boɔ nko no wo maame bɛforo saa ne boɔ nko ne akoko no Ɔka kyerɛ sɛ wei menya baako a metumi de kɔ takyi ma bɛɛ mmiɛnsa ba. Nti yɛtra kae ma wɔnom bi wɔde bi maa ne mate no na sɛ kae asɛm aba. Bɛhwɛ mframa. Ma na yɛduru ɔfen so filling station bi wɔ hɔ atakuleta bi di anim ɔbu awura filling station wɔ so tragate na driver yi kɔ baabi atakuleta yi. Ee wɔn ho hwee. Na sɛ dama woyɛ aboa. Wɔn hwɛ to wɔn po. Wɔn ho to wɔn po na wɔn ho woyɛ aboa. Ayi na dɛm ayɛ dɛ na dɛm ayɛ dɛm sira wɔn deɛ wayɛ afei nye n'ani. Yɛbɛsra polisifoɔ. Yɛn nkwa passengers nso a mote saa kaa no mu na wɔn mu ka nkwasia kaa mo nka no. Tekyima Bukumanfoɔ yɛbɛsrɛ mo. Tekyima Bukumanfoɔ yɛsrɛ mo. Mo ne mo adrabafoɔ nkasa na ka wɔn ka no kwan no so nyɛ. Ɛnyɛ. Wonhyia police barrier biara wɔ baabi a o. Ɛna nsɛnhunu na wɔn di ne kwan no so yɛbɛsrɛ mo. Nipa nkwa ɛyɛ ketewa bi. Maame da ase. Ma wo sɛ obi de message ba ya na obusa sɛ ɛyi nawareɛ nawareɛ time no time no ɔkyena yɛbɛyi ano ɔkyena yɛbɛyi ano wei no kora yɛ amɔ ama na nsi nyame yɛ adom a yɛbɛyi na mama me deɛ me da no meka kyerɛ si eh, headmaster obi hwɛ wo eh, obi hwɛ wo kɔsi yɛ sɛ owu a obi turu kɔhwɛ nkwa mfa no nkɔhwɛ wu exactly anyɛ hwee koraa no Ɔhwɛɛ wo bi. Anyɛ hwee no, ɔde n'abrabɔ too baabi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛnya baabi papa agyina. Because ebia that moment she felt sɛ modɔ mo ho and ma wo nti nkoraa no nti no, ma no mmoa wo na wonya baabi papa agyina a woaboa nkoraa no ɛne no. Ɛna ɛntumi amma saa because nipa deɛ wonyini a W'adwene sesa. Ebi koraa wo ba koraa no sometimes ɔyɛ adeɛ a woasɛ ɔpɛ n'asɛm ɛhɔ a na wode abɔ no baako bi. Ahaa. Nti that moment no a aba no a w'adwene asesa a woakɔnya ɔbaa foforɔ no, kae nneɛma bi a ɔyɛ maa wo that time a na moto a na ɔdɔ wɔ mo ntam no. Na deɛ ɛwɔ sɛ ɔde ma no, wode fie no ama no alright, n'ano na meka sɛ asɛ n'ani reyɛ abra deɛ. But deɛ ɛrekɔ ba nyinaa yɛ sɛ wɔne wo abrɛ. ɛna ɔbaa foforɔ redie. Saa nso deɛ saa ɔbaa biara nni hɔnom a ɔbɛte aseɛ. Enti me deɛ, kakra a wobɛtumi de ama no, sɛ sika mpo a, boa ano sɛ anka ebia mete a kooko ɛɛ cashew no sei na menya. Sika a mede rema wo nie, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a abusua asase no ɔmma so bio. Na sɛ dan no wode rema no de aka ho a, fa ma no ka ho na ɔmpɛ ne baabi ntena, na nya kwan nya asomdwoeɛ fa ware w'awareɛ, na deɛ wobɛtumi ayɛ ama wo mma no nso so, fa yɛ ma wɔn. Woyɛ tikyani, nti menyɛ sure sɛ wobɛgyae wo mma no agyaagyaa mu saa. Ansɛ ɛkɔ ɔyɛ teacher ni. Ah, headmaster nko na teacher nko. Na headmaster sɛ bi kyerɛ adeɛ. Nti wo deɛ woyɛ headmaster. Nti anyɛ hwee no wonim school ho mfasoɔ. Wonim deɛ nipa ne wie a ɔbɛyɛ. Nti fa pɛ baabi papa ma wo mma no nyina. Na ɔbaa yi deɛ ɛsɛ sɛ wode ma no no fa ma no na n'asom nwo na wo nso w'asom koraa nwo na ɔbaa no a wabɛgye awareɛ no nkɔfa yie na na me deɛ me deɛ me ɛha me wɔ ɔbaa yi ho yɛ sɛ Seesei no woyɛ dɛn a tree years o sɛsɛɛ na ɔne wo gyaeɛ no sɛ wote hɔ sɛ ɔpɛ no koraa no a still wagyaa wo ɛnyɛ yie nti ɛnkɔ ne ne yere no nkɔko nkɔhu no nkɔtrontroom no because woyɛ dɛn wagye nti pɛ ɔbaa bi tena na teacher ni no eh, headmaster pɛ biribi ma no na ɔbaa no ohu a n'akoma ntɔ ne yam na afei ɔno mmɛyɛ hwan ne hwan ne yɛse yɛse biara na asomdwie mmra na pɛ ɔbaa bi tena. Ɔdɔfoɔ wei deɛ sɛ waa mo a mo ani ahu bi sɛ yɛakɔhwɛ aba yɛse seeing is believing wei deɛ mo a mo ani gane gane mo a mo ahu ne ɛkɔsi yɛ sɛ wo ne wo yere te na wosan atwe mpena wɔ n'akyi ama ɛde ntɔkwa nketenkete nketenkete aba wo ne wo yere no ntam ama awaregyaeɛ aba awaregyaeɛ no akyi no nso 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 wasan akɔ back to ɔbaa no a na wo ne no wo cheat wɔ ɔyere so no, woasan akɔ back akɔyɛ ne ho adeɛ. Hey! Asɛm wei deɛ boy, na kyerɛ sɛ ne yere no a na ɔne no te no koraa na ɔpɛ apamo no. Nti ɛno nti na ɔsɔre a na ɔne no ko ntɔkwa bebree no. Hey! Mmarima yi mobɛku yɛn o. Mobɛku yɛn o. Boy, kyerɛ sɛ Cheating naa sɛ waduro koraa na ɛhyɛ skirt mu koraa na bɛrima bɛfrɛ. Hmm. Me mmom deɛ me nsɔpɔte bɛrima no koraa. Ebi koraa ebi a na ɔbaa no asɛm nyɛ de but ɛkwan a bɛrima no nso ɛfaa so no ɛno nso ɛnyɛ. Nti me mmom deɛ me nsɔpɔte bɛrima no. Nanso, ɛnyɛ asi awie. Yɛntumi nyɛ ho hwee bio. Ɔdɔfoɔ ha na ɛberɛ ɛma me kwan ma mede story no asi. Hyɛ no nso ma me sɛ mo somfo Nana Akosua, me na mede story yɛ brɛɛ wo anaasɛ mede baa w'akwan mu. Dasɛ nnɛ yɛbɛsan ahyia. Makra wo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corplan to tackle this problem. So Corplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.